Ntokwa bi anim ɛha adwen. Obi nka sɛ ɛha adwene. Baasɛ mo anigyeɛ no sɛ dɛ sɛ lose lose ba na mo nya baabi de kɔhyɛ, ɛna Bayern team ne yɛ, ɛna Bayern team ne yɛ yɛ a, obi a ɛkɔ ako a ɔprepare sɛ obɛdi nkonyim wɔ ɔko mu anaa nyɛ saa na ɛteɛ? Nti Bayern de bi a Bayern prepare, menim sɛ Chelsea mo prepare sɛ mo kɔ akɔbɔ. Bɔɔl deɛ wobɔ no sɛ wobɔ no wɔ fie nkɔ, advantage wɔ soro kyɛn o. Hey! Oh yes, wobɔ wobɔ wɔ fie a, Lɔski, wɔ advantage baabi a wɔ. Nti Chelsea lose wɔ fie da? Oh, na mi ka sɛ Lɔski yɛ lose wɔ fie pɛ. Bayern lose wɔ fie da? Dabi, tie o, mi se. Mi dabi. Bayern lose wɔ fie da na? Bayern lose wɔ fie bɛ, Lɔski, busa dabɛn na ho sɛ Bayern Munich lose wɔ fie, Lɔski? Dabɛn. Ɛntɛnsi dabi, tie, maame ka sɛ n sɛ wade wɔ hɔ a ɛyɛ normal. Lɔski, yɛn fa no kora nka asɛm, team bi bɔ wɔ fie na obi wɔ abɔnten a, sɛ in terms of percentage wise. Last season Arsenal yɛ ɛyi Madrid sɛn? Ɔmo hyɛ ɔmo fie ne abɔnten na mi se. Oh. Dabi, tie, tie, tie na mi ka hwɛ. Ɛyɛ. Lɔski, mi bɔ. Mi mpɛ nkyerɛkyerɛ mu. Dabi, sɛ mi ka sɛ mi kyerɛ o, n tie bɛ mi ka sɛ tie. Mi mpɛ nkyerɛkyerɛ mu, yɛn kɔ ama na ne mla. Lɔski, eti team bi kɔ awo ya. Mo ho kyerɛ mo dodo. Dabi. Mi ba tie, yɛn kɔ ama na ne. Yɛ wo kyerɛ yɛ. Mo ho kyerɛ mo. Yɛ wɔn ahotɔ mu. Wo tie condition yɛn fifiri ɛtɛ wɔn nim nyinaa na afɔ. Dabi, yɛdiri hɛn, yɛdiri hɛn. Ɔn. Na mo kɔ kɔ dabi, mo pɛ baabi a de ade akɔhyɛ. Mesi yɛdiri hɛn, afei ni abɔ first game. Ɛyɛ mi mpɛ nkyerɛkyerɛ mu. Yɛabɔ one game, yɛnwe. O de, ɛyɛ, yɛn kɔ ama na ne mla. Yɛnwe. 2:32, yɛ kɔ ama na ne aba. Eti wei no tie o, nhu obi a ɔkɔ tournament a, hwɛ, wokae sɛ Saudi Arabia fo 2022. He said the Ɔmo Chelsea hyɛ fo Argentina. sisi Dabi, tie. ɛdeɛ mo de records na ɛyɛ O adwuma. ɛno yeah, bɔ football yeah. saa na teɛ. Manchester kasa yagye sei, yagye sei, ee dada Rocky, dasam. Manchester dada deɛ dasam, ɔmo deɛ nkura dada nketewa. dasam. Manchester kura deɛ nkura nketewa pato baabi na nkura sɛ ɔmo deɛ nkura nketenkete. Rocky, wodi nwɛ. Manchester O na sɛ ɔmo deɛ edi ma Champions League fɔ kasa na Obi ɔmo. obi a English Premier League wagye sɛ. Bɛ me se wei bɛ Wagye six. Bɛ Rocky yɛ. Manchester agye 20. Rocky, mi ba. Champions League wagye mmienu, Manchester agye Rocky, me mmiɛnsa. se Manchester yɛ nkɔla baabi a yɛ nketenkete. gyina ne sɛ yɛ wɔ mu wɔ yi, conference mu amba, Europa mu amba, ɛsɛ mu wɔ yi. Ɛna mo gye 3-1 no. O ne sɛ Ɛne mo nkɛkyi. ɛne mo nnɛ. Ɛyɛ game baako pa afei ni abɔ. Ɛne mo nnɛ. Obi ahyɛ obi four, obi ahyɛ obi five, yɛn kɔ baabi a saa de teɛ. Yɛtete abeteɛ no. Ɛna ne kya no, but obi so yɛbo Saudi Arabia fo hyɛ Argentina, Saudi Arabia bɛtɔm kɔgye wɔn ka. Hey, de bia obi ayi obi ama afei ne de ma ho wo sɛ no. saa amanfoɔ pɛɛ Debi danfoɔ obi no. ama ne ho Hwɛ. na obi de yɛ nkranhyɛ sɛm de ma ne ho. O da ɛno nso ɛsa no tena ma ayi wɔn ho awura hɔ no, ɛno saa de teɛ, debi ɛhyɛ wɔn Ɛyɛ kura o deɛ tie o bɛtumi deɛ asi. ɛyɛ nkyerɛ mu ne yɛ. Sɛ yɛdi adi bio na ma ahoɔ ne ka. Mepatɔ nkyerɛ mu ne Eti yɛ. chama yɛ nuru baabi a. Yɛkɔ amanane aba. Ebusafo, yɛkɔ amanane because wɔn te air condition mu. Mo prepare Ade no Sunday. ɛda 16 ban fifiri ɛte nkɔfo wɔ kurom ha Mo no. mo prepare for Sunday. Ya ɛno ya ne hia mo nka. Na Sunday deɛ mo wu kurom ha. Chelsea foɔ. Kyɛ kyɛ ma afa yɛ tu ɛyi. Yɛn kɔm la. Ɛne Ɛnde fiadama blow. Yɛ wɔ anigye mu. Yɛde yɛyɛ kyerɛkyerɛ nsɛm a Obi wo yɛ kasa gu ni ɛ. Mebatwe yɛn kɔ amanane mu. Mate. Alright, well, enti yɛnkɔ nkurɔfoɔ akɔ so na yɛnkɔ nsena pii ɛmfama. Ɛnɛ ɛyɛ Friday, enti dwuma Mubarak ɛnkɔfama dini esafo nyina ne yɛkɔ dwuma ɛkɔ bɔ mpaeɛ ɛnso sɛ twɛdeɛ mpɔ Nyankopɔn bɔne mfakyɛ. Enti ɛnɛ yɛakɔ ba yɛakɔhyerɛ mpaeɛ pɔpa nso dama ɔman kronkron Ghana Liberty atiefoɔ ɛne Liberty adwumayɛfoɔ nyinaa. Enti monyi sɛ amen na yɛnkɔ anim. Ɛnso hɔ ma menkɔ Opada kurom asɛ ma menkɔ Limam kurom na memfa ɛyɛ dwuma mu Balak ɛmfa mɔ pani a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Opana. Enti mema wɔ salamu alaikum na kyɛ sɛ yɛntiatia atiefoɔ nyinaa, yɛnkɔ nkurɔfoɔ kɔ so games bɛtumi yɛ atotwa. Ma menhyɛ asɛm fa mfiri Africa na memfa ayɛ CAF Champions League no, ɛyɛ games a ɛnɛ bɛtumi yɛ ntotwa. Nyame yɛ atom a, wɔkyerɛ ɛyɛ Saturday ɛne ne Sunday big games so bɛtumi yɛ ntotwa na yɛda wo nsɛm bi ɛnso atumi da brɛw na biribi nso atumi ayɛ kama. Na ɛnɛ nsa wokɔ a sɛ sɛsi atu a wopɔ yi deɛ na wotumi sɛ game bi egu so a ɛkɔ so, yɛda wo nsɛm no ɛnso ɛbɛtumi aba na mmiɛnsa nkyɛn game baako nso bɛtotwa. Yɛbɛnya team a yɛfɛ Wiliti wɔn ne pɔbɔku a yɛfɛ Young African nso te pepɔ ne saa game ɛyɛ 3 p.m. ɛna ɛbɛtumi atotwa. Yɛbɛnya African Stars wɔn ne Vipers nso te pepɔ ne. Wei ɛyɛ games a ɛnɛ ɛbɛtumi atotwa nso. Ɛwɔ kyɛ sɛ ɛyɛ Africa CAF Champions League no ɛna mede wɔn asɛm nso de ma wo ɛwɔ dwumadie nso. Ɛnɛ Ghana yɛkura two teams a na sɛ ɔwɔ sɛ ɔmotumi participate ɛwɔ Africa. Asante Kɔtɔkɔ ɛrepresente Ghana ɛnso CAF Confederation, ɛyɛ Bibiani Gold Stars ɛrepresente Ghana ɛnso CAF Champions League no. Yɛte wo nsɛm pii ɛnso bɛtumi de pa na ɛnneɛma nso atumi akama. Afei yɛnti nsim na yɛnkɔ yɛmfa latest no ɛnso ɛmfa mmerɛ ATP. Yɛnkɔ on Facebook no, ɛyɛ Mali Party FM on Facebook, Mali Party FM on Facebook. Yɛnkɔ na yɛ monitor show no na yɛ like, yɛnhyɛ, yɛmfa comment mpa na mpepɛ nso ɛntim nyɛ kama. Ɛne UEFA Champions League no, wobɛkae a yɛbɔ match day one ɛne yɛbɔ wie. Yɛhyɛ aseɛ on Tuesday, Wednesday and Thursday. Ɛno a games yi pi nso tɛmi tɔtwa eti yɛyi mu, yɛde statistic ni bi ɛtɛm a na ɛne games yi yɛtɛmi tɔtwa no na hyɛ shot on target a aberanteɛ a yɛfɛ nse, aberanteɛ fɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Kylian Mbappe na ɛwɔ ti kan na no shot on target na wɔtumi anya five times nso na ɔnya two goals ɛtɛm a team a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Real Madrid. Yɛbɛnya aberanteɛ a yɛfɛ Gonzalo Ramos no ɛsɛ ka ntɛm a team a yɛfɛ Paris Saint Germain, ɛyɛ PSG, shot on target wɔnya three nso. Yɛbɛnya aberanteɛ a yɛfɛ Franco Mastantuono, akɔdawe bɔɔl no ankasa akɔdae ne mpia nyansa nketewa ɔbɔ dwuma ntɛm a team a yɛfɛ Real Madrid nyanom shot on target no ne nsa ka mmiɛnsa. Yɛnya aberanteɛ fɛ Marco Thuram ɛsɛ ka ntɛm Inter Milan no a ne performance ne ɛyɛ super. Ɛno a ɔnya three goals nso nyano Wednesday, wɔnya three goals against team a anaasɛ two goals against Popoko a yɛfɛ Ajax. Eti ɔno nso shot on target no wɔn nso tumi yɛ tɛ three ɛna onya two goals nso. Yɛbɛnya aberanteɛ a yɛfɛ Kevin Rodriguez ɔsɛ ka ntɛm team a yɛfɛ Union Saint Gilloise a wɔn nso anya three nso ɛwɔ hɔ. Yɛbɛnya aberanteɛ fɛ Harry Kane, akɔdawe bɔɔl masa wɔha ntwe pota nano Messi Chelsea team na aberanteɛ ma Chelsea team bi hwia na ewu team sa no ɔden ɔsɛ ka ntɛm team a yɛfɛ Bayern Munich na no shot on target a ne nsa tɛmi ka mmiɛnsa. Yɛbɛnya Mohamed Salah si akan ɛtɛmɔ Liverpool team no shot on target a na no ne nsa ka mmiɛnsa. Yɛnya aberanteɛ a yɛfɛ Bradley Barcola, aberanteɛ si akan tɛmɔ team a yɛfɛ Paris Saint Germain. Enti Barcola nso ɛnya three shot on target a yɛbɛnya aberanteɛ yɛfɛ Nicolo ɔsɛ akan tɛmɔ Club wɔnya three shot on target nso. Yɛnyɛ bɛnya aberanteɛ a yɛfɔ mɔkyeme na aberanteɛ sɛ kan ɛtɛma Slavia Praga, wɔn nso anya two shot on target. Eti wei ɛyɛ statistic a ɛne UEFA Champions League no ɛhyɛ sɛ yɛte wo nsɛm kakra ɛnso ɛde totwa ɛwɔ dwumadie so. Eti match day one na sɛ from Tuesday, Wednesday, Thursday ɛyi game sɛ yɛtumi totwa no ɛna mete wo nsɛm ɛnso dɛm a ɛwɔ dwumadie so. Ɛnya nsɛm nketewa ATP fa next one to so na yɛnkɔ anim ɛnso. Ɛne deɛ tie nie, ɛnɛ sɛ wokɔ a ma me switch attention kakra na memfa nkɔ ayɛ kyɛ sɛ ɛyɛ national side a mewia ne yɛsɛ nso ate ase UEFA Champions League no na ɛnɛ sɛdeɛ sɛ tɛ wei latest ɛne update a na deɛ tie nie, wei ɛyɛ latest FIFA club ranking ɛna sɛ ɛnso atumi apɛtotwa. Na ɛnɛ sɛ wohwɛ asase so a ewiase nyinaa sɛ mprempren den ɛyɛ team on the performance a anaasɛ country a ne performance ɛkɔ nkan so picture sɛ ɛsɔ ne esi esi ta ɛyɛ ɔmaa yɛ first payfoɔ yɛsi FIFA ranking wɔn ɛna dankan. Yɛbɛnya France, ɔmo tɔ so mmienu, Argentina tɔ so mmiɛnsa, yɛbɛyɛ England, ɔmo tɔ so ɛnan, ɛyɛ Portugal ɛnso ɛtɔ so enum, ɛnso yɛbɛnya Brazil, wɔn tɔ so nsia, Netherland ɛtɔ so nson, yɛbɛnya Belgium, wɔn tɔ so nwɔtwe, yɛbɛnya Croatia ɛtɔ so nkoro etu ɛyɛ ɔman yɛfɛ ɛyɛ Italy. Etiwe ɛyɛ latest FIFA ɛyɛ ranking ɛna mɛ te wɔn asɛm no ɛnso tia to twa ɛwɔ dwumadie so. Ɛnya nsa next one na ATP yɛn nkɔnim na fa toto so na pepe ɛnso ɛntim nyɛ kama ɛnso ɛnfoma ɛne titiri wotim sɛ yes, ɛkɔ yie papa. Ɛnya nsa nketewa koraa na ɛti bia tɛmɛtɛm no wasan dandan nana san sɛ ɛ dewia mehyehyɛ no ɛsan sɛ atenatene na mmom yɛnkɔɛ na yɛmfa nto dwa sɛ Nyame yɛ adom a, ɛyɛ Ballon d'Or ɛba bɛtɔ dwa. Na Ballon d'Or yi, ɛne sɛsia obi a kyɛ sɛ ɔyɛ favourite ne nsa pɛtumi aka de kamfa Osman Dembele to so ma me abɛnkyerɛ wɔ kura trophy a wɔsɛ siw tɔrɔ fa no to so ma me ansa ha. Enti ɛne latest a ɛnɛ ɛfiri ɔman a yɛfrɛ France ɛrepa sɛ ɛnɛ kyɛ sɛ mpanimfoɔ yɛ organisers ɛde ma Ballon d'Or, ɔmo afra aberante a yɛfrɛ Osman Dembele ka kyɛn sɛ bɛma the first ɛwɔ sɛ wotumi hwehwɛ na sɛ coming Sunday ɛwɔ sɛ wotumi hwe kyɛ sɛ ɛwɔ sɛ wotumi to nsa fra posafo nyinaa san sɛ ɛyɛ Ballon d'Or no ɛnɛ wɔwuo de kan comfortable lead ɛte wo na wobɛkye. Ɛnti aberante a yɛfɛ Osman Dembele yɛwɔ sɛ ka dɛm a yɛfɛ Paris Saint Germain ɛnɛ wɔnyɛ kɔɔ ɛgya fi ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ nkɔfo no a wɔn nso ɛyɛ Ballon d'Or sɛ ɛnɛ ɔmpepɛ ne Nyame yɛ ntom a kyɛ sɛ nsa pɛtumi aka ɛyɛ kyɛ sɛ Ballon d'Or no na pepɛ nso atumi aka ma yɛdɔ manfo so a na yɛka yɛanom. Enti ɛnɛ maame mfa nto dwa sɛ ɛnɛ sɛ wohwɛ Ballon d'Or no a, ɔmo ɔmakye Ballon d'Or since 1990, wɔn nso edi ɛna didi so yi, wotim sɛ atene wɔ ɛtumi start nso tafi the year 2000 nso ɛte pasan sɛ atremasa sɛ woka so popo na atremasa ebetumi agye mmerɛ brutal. Na the year 2000 panyin a yɛfɛ Luis Figo ɛna gye ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Ballon d'Or no ɛde si na so. Ɛti mu a mu Facebook no mo bɛtumi ahwehwɛ mu anoma kyɛ sɛ time a yɛhyɛ Ballon d'Or no ase no, ɔmo a ɔmo nsa atumi aka 1956 ɛne ɛhyɛ aseɛ ɛne sɛ ɔma ntentantentan no saa amena bɛsi the year 2024. Afi ɛne ɛpa bi 2025 a ɛyɛ Ballon d'Or wɔn na bɛkyia si na so ɛna mo aka kyerɛw sɛ ɛne report ɛpɔn sɛ ɛne ɔnhwɛ bɛtumi akɔ tɛbo panin a yɛfɛ Osman Dembele. Eti the year 2000, Luis Figo etimi te ɛde si na so. Michael Owen nso te the year 2001 a ɔpanin a yɛfɛ Ronaldo Nazario ɛte the year 2002. Yɛpɛnyɛ ɔpanin a yɛfɛ ɛyɛ Pavel Nedved, wɔte the year 2003. The year 2004 ɛyɛ aberanteɛ fɛ Andriy Shevchenko, wɔn nso etimi gyeɛ. The year 2005 ɛyɛ ɔpanin a yɛfɛ Ronaldinho Gaucho nso tumi gye the year 2005 a the year 2006 yɛnyɛ ɔpanin a yɛfɛ Fabio ɛyɛ Cannavaro, wɔn nso no fama yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Italy. Ɛbɛkae a the year 2006 World Cup yɛ kɔɛ after World Cup no, ɛna ɔpanin a yɛfɛ Fabio Cannavaro nso tumi gye yɛn ɛde si na so. The year 2007 ɛyɛ Kaka ɛna gye si na so. The year 2008 a ɛyɛ Cristiano Ronaldo. 2010 ɛyɛ 2009 ɛyɛ Messi, 2010 ɛyɛ Messi, 2011 ɛyɛ Messi, 2012 ɛyɛ Messi, 2013 ɛyɛ Cristiano Ronaldo, 2014 ɛyɛ Cristiano Ronaldo, 2015 ɛyɛ Leo Messi, 2016 ɛyɛ Cristiano Ronaldo, 2017 ɛyɛ Cristiano Ronaldo, 2018 ɛyɛ Luka Modric, 2019 ɛyɛ Leo Messi. The year 2020, na the year 2020 no wobɛka yɛ COVID-19 ɛbɛsɛ nneɛma pasa. Enti COVID-19 ɛna gye Ballon d'Or sansɛ masa da yɛ no ɔmanfo Ballon d'Or ɛyɛ kyɛ sɛ trophy no ɔmanfo mo bia. Enti ɔmo sɛ not given. Enti the year 2020 ɔman yi Ballon d'Or sansɛ COVID-19 na agye ate sɛ ɛwɔ wiase baabia bɛfɔ bia yɛsɛ COVID-19 nie na kyɛ sɛ wɔyi nti. Na the year 2021 Leo Messi ɛsan so bɛgye. The year 2022 aberanteɛ fɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Karim Karim ɛyɛ Mustapha Benzema ɛbɛgye. The year 2023 Leo Messi ɛnsa so bɛgye. Latest no ɛyɛ the year 2024 panin a yɛfɛ Rodri ɛnso ɛtumi bɛgye. Eti 2025 wɔn na ɛgye. Eti ɛnɛ sɛ wohwɛ a, Facebook fo nso masa mo kɔ a mopɛwu ɔmo akyɛ sɛ ɔmo akye UEFA Champions League no anaasɛ ɔmo akye ɛyɛ Ballon d'Or, wɔn nyinaa ɛnso ɛdi ɛnso wɔn a wɔpɛ kɔ na wɔkɔ bɔ wɔn akɔ wɔn kama. Wei the year 2000 ɛbɛsi the year 2024 ɛna mete wɔn nsɛm no ɛnso dɛm a ɛwɔ dwumadie so a ɛnya nsɛn nketewa koraa wei. Ɛnso yɛ nkɔmmɔ kakra ɛfiri pa bɛte wɔ asɛ no ɛnso ɛtotwa ɛwɔ dwumadie so na yɛkɔ no pii paa pii pa saa. Ma memfa ntotwa ɛnɛ, Nyame yi antoma ɛyi, coming Sunday big game ɛwɔ hɔ. Wei ɛyɛ ɔpanin a yɛfɛ Enzo Maresca, wɔne ɔpanin a yɛfɛ kyɛ sɛ Ruben Amorim ɛna ɛte pɛhyia. Ɛyɛ Manchester United against ɛyɛ pɔpɔko a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea, ɛna big game no wɔn nso ɛte pɛ wiata so masa. Ɛnya nsa wei ɛnyɛ baila abrɛwa dɔ Manchester United fo se yɛmfa ntotwa wɔn si wɔn ntwe ma Chelsea team no koraa. Ɛna team ɛfɛn Chelsea fo se ɛnɛ sɛ wohwɛ team a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea, Chelsea nano ɔmo kɔ gye gui ɛwɔ Chelsea Allianz Arena. Ɛnneɛma nkɔ yɛmfa ma team a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea team no, na ɛne ɔpanin a yɛfɛ Enzo Maresca se yɛmfa nto dwa se Manchester team no ɛnyɛ bad at all. Wɔse sometimes Manchester team lose game bi, ayɛ na results no ɛrefacte ɛwɔ game no san sɛ wotwɛ performance ɛne ɛmmɔne mpa ayɛ Manchester United ɛbɔ on the field ɔbere a ɛna ɔmo deserve sɛ ɔmpɛ lose saa game no. Eti sɛ Manchester ɛtumi ɛput such performance against Chelsea a, ɛbɛyɛ difficult yie papa ɛnso atɛma Chelsea team no. Na mmom Chelsea ɛte lose ɛne ɛba, ɛti Chelsea ɛba with much confidence sɛ Nyame yɛ atoma such a game no Chelsea bɛtumi afa win na nneɛma nso atumi ɛka. Ne mmom no wɔse ɛbɛyɛ a game to watch, ɛbɛyɛ big game a wɔntumi si yes, nneɛma nso bɛtumi akɔnkan. Wei ɛyɛ mpanin a yɛfɛ Enzo Maresca, coach ɛdɛmɔ team a yɛfɛ nkyɛsɛ Chelsea, ɛna mede wɔn asɛm no nso ɛretotwa ɛwɔ dwumadie so. Ɛnya nsan nketewa koraa eti na wɔtwe big games no ɛna da Facebook no so no, na ɛne Arsenal ɔn sɛ ɔmo sɛ pɛt na Emirates na Arsenal ahyɛ team a yɛfɛ Manchester City. Eti ɛne the London boys no, wɔn ne Manchester fo ɛna ahyia. Eti Man City ɛnso ɛreba London na Chelsea ɛnso wɔ London, wɔn nso ɛrekɔ Manchester kurom hɔ. Eti ɛyɛ kyɛ sɛ ɔbɛbɔ nsa ho ɛwɔ kwan mu. Man City fo ɛreba na ɔmo ahyia Chelsea, bɛte peepee na deɛ tie ni, ɔmo a ɔmo kɔ away ni sɛ ɔmo kɔ akɔfɔ win na umi sɛ Merseyside derby ɛnso ɛpɛ to dwa. Wei ɛyɛ Liverpool team no against Everton. Saa game wei ɛyɛ big game puta, ɛno nso nyansa nketewa. Nti this weekend no yɛbɛ witness big games ɛwɔ Premier League no: Arsenal against Man City, Manchester United ɛwɔ Old Trafford against ɛyɛ Chelsea, ɔkɔ Anfield a yɛbɛnya Liverpool team no wɔn Everton ɛnso te bɛyɛ ntam so. Wei ɛyɛ biggest games a ɛnɛ Nyame yi atɔ weekend yi ebetumi atotwa ɛwɔ Premier League no, ɛna mete wɔn asɛm ɛnso dɛm a ɛwɔ dwumadie so a ɛnya nsa nketewa. Cole Palmer wɔahete 100 games ɛdɛm team a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea team no. Wɔn team sɛ yes, ɛnim akɔ yie paa na ɛne goals contribution wɔyɛ 74. Ɛtumi ɛyɛ abante a yɛfɛ the darling boy Cole Palmer. Akwadaa yi performance ɛyɛ ketewa sɛ Chelsea kɔba panyin anim a nkɔ yɛ mfɔma Chelsea kora. Akwadaa wei nkwa bɛ exceptional, wɔn nkwa bɛ ne deɛ fi nano bɔɔl gye bɔɔl na bɔyɛ minifoɔ tete ko ne yɛ dade. Na after game no ɛna ɔpanyin yɛ fɛn Vincent Kompany ɛfiri Cole Palmer sɛ bɛma bɔɔl no nkasa da akɔtaa wɔne bɔ ne bɔ brutal. Eti nano after game no, ɔpanyin a yɛfiri Kompany ɛbɔ Cole Palmer bɔ so sɛ akɔtaa wei no monhwɛ ne yɛ bɔɔl no nkasa, akɔtaa no ne mpea ne adade. Eti wei ɛyɛ nsɛm kakra ɛfa abɔnten a yɛfiri Cole Palmer ɛnso wɔn a mete wɔn asɛm ɛnso atotwa ɛwɔ dwumadie so. Ɛnya nsɛn nketewa maame yi nkɔma nsa kowa krata no. Ɛne yi after say yɛbɔ ɛyɛ kyɛ sɛ week one ɛwɔ UEFA ɛyɛ Champions League no, wɔn mo te ɛyɛ kyɛ sɛ team of the week a ɛnso atumi aba ɛwɔ UEFA Champions League no. Wɔn mo si goalkeeper yɛfɛ Rulli, wɔn ɔyɛ goalkeeper ɛntɛmɛ team a yɛfɛ Olympique de Marseille na wɔtwe wieɛ ɔma sa sɛ ɔka midweek a wɔntumi si yɛ sene performance na ɛyɛ ketewa against ɛyɛ team a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Real Madrid, kyɛ sɛ Kylian Mbappe. pae shot na akwadaa ne kurom si atwitwe na ɔsave bi ne adade ɛnyɛ penalties a ɛna ɔmo gye de mu atim afɛ wim ade a ɛnka game no ɛbɛtim ɛyɛ goalless. Wɔn se ne performance na ɛyɛ exceptional, anim akɔ yie paa. Eti team of the week ɛwɔ UEFA Champions League no, ɔpanin a yɛfɛ Wuli nso pɛtɛ kɔpɔs no. Na ɛnɛ sɛ wokɔ left back a, aberanteɛ yɛfɛ no ɛyɛ Grimaldo, akwadawe Bayern Leverkusen nano, ɔno nso pia papa na ɛnya nsɛnketewa. Ɔmo se fɔyin fɔyin fo no, wɔn pɛtu so panin a yɛfɛ Virgil van Dijk a wɔsi akan ɛdɛm atem a yɛfɛ Liverpool team no, ɔmo tu so aberanteɛ a yɛfɛ McAllister. Na saa McAllister yi wɔsi aka dɛm atem a yɛfɛ Union St Gilloise. Wei ɛne team a yɛfɛ Liverpool team no, wɔn nso wɔn ɛpagya ɛyɛ kyɛ sɛ wɔn wɔne aberanteɛ a yɛfɛ Virgil van Dijk ɛbɛpia wɔ akyerɛ na sɛ defensive no na sɛ fɔyin fɔ sentɔmpe, wɔn nso pɛtɛmi agyina hɔ. Atletico Madrid wɔn akwadaa bi yɛfɛ Llorente, akwadaa wi ball, wɔn nso obe opeti from right back a ne performance na nyansa nketewa. Na pii gya kɔta yɛfɛ Fabian Ruiz no, wɔn nso wɔn Pedro ebegya mfimfini hɔ na kyɛ sɛ ɔma paase paase bɔɔl no, yɛbɛnya aberanteɛ fɛ yi dansa wɔsi ɛkɛn ɛdɛm tim a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ dufe yɛsi obegya ɛyɛ kyɛ sɛ midfielders ɛne attackers mfimfini hɔ na sɛ ɛyɛ offensive midfielder bɔɔl masa ɔkyɛ sɛ akwadaa ne bɛkyekyɛ paase pasa pasa. Eti team of the week no, wɔn nso bɔ offensive midfielder hɔ anaasɛ offensive midfielder hɔ na pepe nso tumi ɛkama. Na wɔn sɛ akwadaa ne fɛ Marcus Rashford bɔɔl hɛ akwadaa wei nano Manchester United panin a yɛfɛ Ruben Amorim no a wɔde ne nsa srɛm sɛ ameho yɛnka na sɛ adena kakye akwadaa gye bɔ no against Newcastle United na wotim sɛ nneɛma kɔ yie paa nso de mo Marcus Rashford a. Eti ɔmo se ɛne kyɛ sɛ mansafoɔ sɛ yɛmfa nto dwa sɛ ɔbɛ ɔpɛti from left na kyɛ sɛ cross no ɛnso atumi aba. Aberanteɛ fɛ Trincao si akan ɛtema Sporting CP, ɔbɛ ɔpɛti from right a na ɔmo yɛ crossing ɛtema Kylian Mbappe na ɔpiapia bɔɔl no ɛnso atumi yɛ ɔte ɔtena mu. Ɛtiwi ɛyɛ mansa kowa krata no, wɔn nso ɔmo team of the week a ɛwɔ UEFA Champions League no ɛna mete wɔn asɛm ɛnso deɛ atotwa ɛwɔ dwumadeɛ so. Ɛnya nsɛn nketewa yɛbɔ ne pii pii pasa na yɛkɔ anim. Ɛnso wei ɛyɛ team a yɛfɛ Barcelona team no, na Barcafoɔ deɛ kakra no bɔkɔtwa mfanyini ɛde abɛto media no so sɛ monhwɛ Spotify Camp Nou. Wotim sɛ ade no afɛ brutal, nanso Barca ɛnyɛ nwie mfonyini de ɛnkyɛ o. Nyame yi atom a ɛntɔ sɛ bɛtɔ nwummerɛ na ɔmode mfonyini foforɔ asan so aba. Ade no de ɛfɛ deɛ ɛnte na da Facebook no so no. Ɛti mu a motwa Facebook no, wei ɛyɛ Spotify Camp Nou, FC Barca latest bia mede bɛto so na wo so watumi ahwɛ improvement of Spotify Camp Nou. Na pitches no ɔma yɛ awie, ɛne ɛka adwuma kakra bi ɛna tim a yɛfɛ FC Barca, wɔn nso bɛtumi ayɛ na mpanimfoɔ nso atumi ama full percentage a anaasɛ full authority na ɔmo nso atumi ayi so Spotify Camp Nou. Ɛtiwe ɛyɛ tim a yɛfɛ FC Barcelona ɛna mede ɔmo nso ɔmo stadium no ɛnso project ɛna to Facebook no so na ɛnya sɛ kɛtɔ. Next one ɛnti piyɛ nkwanim na fa toto so. Ɛnɛ yɛ Friday adakye no Posolowski mepatwo bram kakra fɔmɔ me na ɛnɛ asɛm yɛ to abante a yɛfɛ ne ɛyɛ kyɛ sɛ Thomas Taye Partey antoa sɛ menyo ɛnsua hwee mfirim. Hwɛ Facebook no so ma me. Oh, okay. Wakɔ tamtoɔ bi a sɛ wɔdi akyire na ɛne antoɔ sɛ mɛnyɛ ɔmɛkae a na no ɔmo tu soro sɛ as a base player ɛgye ma team a ɛfɛn Bournemouth. Na ɛno ababaawa ɔda Facebook no kyɛ sɛ abante ɛfɛ no antoɔ sɛ mɛ ntoto mu nto paa. Oh, okay. Ne ho kani no. Yes, ɛnyɛ ne ho kani, wɔne ne twempena. Ne girlfriend. Yes, ne girlfriend. Wɔne ne twempena paa na abɔn sɛ ɔbɔ n'aba so. Ɛna Ghanafoɔ no bi sɛ bɛrima masa eti wonsua adeɛ adeɛ to abante yɛ fɛn Thomas Taye Partey no. Eti wonte Asɛ osua biribi firi mu. Nsɛm a ɛtoto pɛ yɛ sɛ ku dam ɛwɔ amɔrɔ ne nkɔfo nko so no, eti wonte. Ebia na ɔba wei deɛ nte saa. Ɛy gay ka sɛ wɔtwe na boɔ so bɛku no, o de wei gay n'anim. O de wei gay n'anim. Ne ho ɔfɛ deɛ yi. Gay wei wɔka sɛ wɔtwe sɛmɛnyɔ paa wɔ aboɔ so a. Na so bɛyɛ hye brutaa. Wahwe ama no jeans top yes ne yes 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 down yes no. Yes. Wasi yɛ miam paa. Yes. Sisi ara wɔn pɛ. Ɛnkyɛ na asɛm aba. Okay. Wɔn ɛnkyɛ na asɛm aba. Wɔn du wɔn du wɔn akyi a wɔn. Okay. Wɔn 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 bɛ wiw kooko sika nyinaa. Wɔn du wɔn akyi a. By sister na ɔsɛ onya baako bi ɔne ne bɛ nante. Ebi ɔno de wahwɛ mu anya baako bi ɔne Dabi ne dabi dabi. etu Wɔde anamɔ se yɛ a. wɔ ha se ti kurom ha. Se yɛ te kurom ha. Oh yɛ bɔ mpa yɛ sɛ beebi ansi. Oh masa girl mi. Beebi ansi. Deɛ ti a mi ka saa nsɛ. Beebi ansi. Mi ko hu girl ne tweet bi. Girl mi ko hu ne tweet bi about ɛyɛ antoasɛm nyo. Ɔka sɛ yi. Yes ɛyɛ very ɛyɛ very serious. Ɛdɛ na ɔsi sɛ. Sɛ ɔn sɛ ɔno start si a ɔbɛbɔ aba so. Wahu ɔbɔ aba so but sɛ wo mi ready kɔ aseɛ no ne it means daakye daakye biaba wɔ yi no ɔka se sɛ. Ɔne aberanteɛ yi antoa Semenyo tena kɔdu some level na sɛ Semenyo anware no a ɛbɛyɛ difficult. Okay. Wate aseɛ? Sɛ wei deɛ ɔbaa biara tumi ka bi. Dabi, ɔmo deɛ. Sɛ ɔne no bɛtena ase a, meka yi bi ɔne no na ɛhyɛ ase day one. Wei. Ɛna ɔmo atwetwe mu akakra kakra. Nti yɛ baabi a nneɛma akɔ yie no yɛ bɔ aba so a, sɛ ne kwan sɛ ogya ne si akwantimfi saa. Wei deɛ ɔka so ɔka sɛ ɛbɛyɛ difficult deɛ sɛ kɔɔto asɛm no ɔgye w'agyapadeɛ nyinaa. Ɔmo deɛ saa na ɔmo teɛ. Okay. Nti sɛ mɛnyɛ ɔnyɛ steady. Ɔnhwɛ ne ho yie. Yes, ɔnhwɛ ne ho yie. Ɛbɛboa paa. Yes, nti sɛ wanhwɛ ne ho yie a daakye bia no. Okay, n'aso bɛtumi ayɛ hye. Yes, n'aso bɛyɛ hye. Okay. Ɔba akɔbɔ voice nti Ghana fo mo a mo masa amanfoɔ akokɔ pipe taa. Ɔmo sɛ ɔnyɛ steady wɔ gɛ ne ho. Gɛ wei ka so ɔtwe aboɔ so waso bɛyɛ hye paa. Waso bɛyɛ hye. Okay. Enti ɛnkyɛ na meresi aka sima no mu na kyerɛ sɛ meresi fo no panin a yɛfrɛ Ɔben Robert Losky nso resom a na wɔn dwumadie no nso atumi atoa so. Enti antoa Semenyo Ghanaian International Siakan Demo Team a yɛfrɛ Benimoff Masa Harvey Lord Akwatana Kwatamasoa wɔntwe yɛ daakye na so bɛtumi ahyie pa. Enti bi fa ne so ma me na yɛnkɔ anim saa na pepɛ nso atumi yɛ ka ɔpa so important ɔpa Akwatana bɔ so. Nanso masa na ɛnɛ yi ɔpanin a fɛ nso Maresca nso kooko apa yie paa na aberanteɛ a yɛfɛ Liam Delap wakɔdan wakɔpira yɛ ase sɛ wo kyɛn sɛ ne yɛ dade na no akɔda yi akɔgya birthday ase na wɔn adamfo bi sɛ wɔn twi wɔn twi so ɛna ɔpanin a yɛfɛ nso Maresca sɛ yɛmfa ntotwa wɔn de warning Ɛma aberanteɛ a yɛfrɛ Liam Delap sɛ bɛrima ɛne fie na ɔwɔ no ɛnyɛ enjoyment kɔhwɛ sɛ wo treatment no ɛnɛma nso bɛtumi ayɛ kama sɛ wonim na wokɔtra kɔyɛ enjoyment tɛn wɔn ntam sɛ ɛwɔ sɛ wotumi rekɔfa sɛ wontumi rekɔfa bɛrima waso ɛbɛyɛ hye brutal ɛtiwe ɛyɛ strong wɔ ne ɔpanin a yɛfrɛ Enzo Maresca nso dɛm ɔpanin a yɛfrɛ Liam Delap ɔsi akan ɛdɛm atim a yɛfrɛ ɛyɛ Chelsea ɛna mete wɔn asɛm nso de ato dwa ɛwɔ dwumadie nso ɛnya nsa kɛtɔ next one na yɛnkɔ anim nso ɛnkyɛ mepa bɛtie si fam enti ma me nsa nka ahoma ne na yɛnkyerɛ aberanteɛ a yɛfrɛ ɛyɛ Chelsea aberanteɛ no a wɔn yɛfrɛ mfefodi na fefodi kɔdi nkɔmmɔ kakra wotim sɛ yes akwadaa yi bɔɔ no akwadaa no anim po sɛ wɔnyɛ fam Ɛntɛmɔntɛm a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Man City bɛma adene ɛbɛyɛ difficult brutal ɛnya sɛ kɛtɔ no a wotim sɛ performance no na ɛnema kɔ nka yie pa enti yɛnti aberanteɛ a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ aberanteɛ a yɛfɛ mfe 40 after game a Man City bɔɔ no against Napoli nsɛm kakra mfe 40 ɛnso ɛde to dwa. A perfect start, 2-0 win against a very tough opponent. Obviously they went down to 10 men early, which helped us, but they're a nightmare team to break down. You've seen that today, the structure, how they keep so deep and yeah, they give you minimal spaces and it's about using the ball at the right time and trying to break the lines. And I thought it was pretty clever. We didn't give too many turnovers away in silly areas and overall a solid performance. I mean, it feels like you and Erling Haaland just know exactly where the other is going to be. Like you say, patience is key. You eventually got the breakthrough. Talk me through that goal, because it was a lovely ball from you and a lovely finish from Erling. Yeah, first half's 8 in. I wasn't getting many touches in between the lines due to how well they was keeping tight together in the midfield, but I knew second half, once the game opened up a little bit, there'll be that one or two. Enti wei yɛ Phil Foden akɔdawe bɔɔl no ankasa deɛ wɔde mpie yie papa nyansa nketewa wɔn sɛ after game no na kyɛ sɛ ɛyɛ kyɛ sɛ wohwɛ interview a na ɔde to dwa sɛ ɛnɛ sɛ wohwɛ ɛyɛ team a yɛfrɛ Man City wɔn wanya form kakra ɛna aberanteɛ Erling Haaland nso anya form enti wotim sɛ yes ɛbɛboa team yie paa nyansa nketewa kyɛ no nso nkɔmmɔ kakra a aberanteɛ fɛmfeefo di nso no to dwa. For last one to so na memfa si na ɔpanin a yɛfrɛ Ɔben Roberts Ɔben Robert Losky wɔn nso ɛfɔ deɛ ka no nso ntoa so. Aberanteɛ a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Marcus Rashford ei akɔda yi ɛno a asɔ masa na pea ɛntɛma FC Barca after ke nsɛmtwerɛfoɔ yɛtwe bɛn no yɛntie nsɛm a wɔde to dwa. To see you playing like that again. There's obviously Spain is suiting you. How's it all going? No, it's going good. Obviously learning a lot. It's a new way of football, but honestly, I'm enjoying it all, and I think it's making me a better player. So that's what I'm here to do. I'm here to help the team win, but also to try to improve and be the best that I can. Marcus, you look like you played happy tonight. I know it's a new you've gone away into new. How's it been? Is there has it been what you expected going to Barca? I know you were at a massive club in Manchester United. What's it like playing for Barcelona? Honestly, it's an amazing experience. I've always been a huge admirer of Barcelona. Obviously, most people my age have watched them play from when we was younger. So yeah. Eti wei yɛ aberante a yɛfrɛ Marcus Rashford osi akan ɛde ma team a yɛfrɛ Manchester United ne mmom no ɛne ɔmo tena kɔ bosea bɔ ɛde ma team a yɛfrɛ FC Barcelona ɛno against Newcastle United. Wotu sɛ yɛ performance no ɛyɛ phenomenon anim akɔ yie paa ɛnso tem aberante no a na ɛnya nsan ketewa koraa tim sɛ yes beebi a ɛnso ɛtumi ɛkɔ kama nkyɛn no ɛnso yɛ nsɛm kakra ɛfo pa mɛtɛ wɔ asɛm ɛnso dɛm a ɛwɔ dwumadie so ɛnya nsan ketewa eti atp mepatwɛ fa wɔyi to so na iwe no firi so na yɛnkɔ anim ɛnso a ɛnya nsan ketewa ti maame nkɔ akɔmɔtɛn ɛ fa wɔyi to so ɛ na yɛmfa sɛmina no kɔ yie paa. Ɛyi atp bɛrima na metene maa wo ɔkɔfɔ ɔbaa bi de ato so asɛm yɛ kura ne asɛm de ehu papapapa atp bɛkumi atp bɛtumi akumi kuruma lɔski asɛm no den mede bɛrima ma no yɛ birthday wish mede bɛrima ma ɔkɔfɔ ɔbaa de no ato so ɛyi akɔ bɛtumi aku nipa maame nfa si Nyame adom ɔkyerɛ ma belated baabi ade no akɔfa de ano ɔden ɛnti maame nfa si na ɔne mpapa mu ne ntoa so mfa mfiri hɔ no mu. Ma me ne matiefoɔ nso na wase awie wɔ amanfoɔ kuro so latest and update a wode agu hɔ de ama yɛi Bugatti atena ase Kofi wɔ ha nti mekɔ ne nkyɛn na ɔno nso awie baabi a ɔredi ne nkɔmmɔ afa no yɛkɔ akɔtie no. Kofi. Yeah, Losky man. Yɛakɔ ama no ne aba. Sure. Awie he fa na wɔdi nkɔmmɔ no afa? Yeah, Losky, ɛnna ebedi nkɔmmɔ kakra about ɔn sɛ for now the Champions League first round na kɔ na wie yɛ mbàtɛ wate aseɛ. Ɛno nti yɛbɛ sɛ edi nkɔmmɔ hyɛ aseɛ Saturday no, Friday, Saturday, Sunday ti days na Champions League yɛ de ɛkɔ so. Ɛna ebedi nkɔmmɔ na aside that, Losky, report yɛn sɛ kan sɛ Lamine Yamal, Losky, kò wɔ krataa bi wɔ Spain abɛ report sɛ injury na Barca fo hu ni sɛ adeɛ no yɛ ketewa bi aso awia ne sa no ɛyɛ more than expected onua. Adeɛ no bɛkɔ Ade na no ɔden. Yes, nti Losky ade no yɛ aha adwen nti mi mi gu sɛ mi follow nneɛma adeɛ kɔ ne deɛ ɛha adwen, ɛha adwen, Losky. So far na deɛ Champions League plus Lamine Yamal no nkɔmɔ, Losky, deɛ ebedi. Okay, meda ase pii, ɛkwan no bie. Meda ase. Fa yɛwura mu na ma yɛhu deɛ ɛkɔ so. Ya, Losky, ba nkyɛn opana. Opana, opana limam kurom opana ma yɛnkyia wɔ no awie ɔmfa show wei ni agorɔ koraa. Ɛne tɛm bia wabiabia tom ɛwɔ drugstore hɔ na mansa nyinaa nso ɛretie bi nti senior man opana awie yi special good afternoon na yɛde ɛma wo. Losky, ma yɛntoa so na yɛnkyerɛ Mr Barnabas ne Mr Joj. Mr Barnabas. Ma yɛnkyerɛ mo nyinaa. Losky, mieni nkɔmmɔ kakra na deɛ wɔ mu kakra ne yɛka about Lamine Yamal. Losky, hu sɛ ne ho nsɛm keka no ɛyɛ kakra because the prospect ɔde ba na akɔ akɔba ne se ne ha adwen na Losky, wonim sɛ players a ɔma ba wiase no wobisa player bi ampa yɛ a ɔbɛka akyerɛ wa ne sɛ Awurade hu ne mmɔbɔ na nka daa ne daa nyina ɔbɔ bɔɔl anka ma ne mpira. Nti free na ɔde nenam mu. That's the problem. But Losky, Lamine Yamal, yɛn yɛ pɛn so yi deɛ nea yɛhu, Losky, wɔyɛ fine player. Ɔno bɔɔ ne bɔ. Seriously, na Losky, wonim sɛ initially Barca for doctors bɛ report kyerɛ yɛn sɛ ade no ɛsi Nyame adom a maybe national team kora no ntimi ambɔ a ɔmo game mbɔ against Newcastle no ayi kora no. Obɛnya kwanya abɔ bi. But Losky, Wɔn kɔ hwehwɛ mu na adeɛ no enya nkɔ yie. Ɛto bɛ Lɔski di games Getafe ɔmmɔ bi. Na Lɔski ma tie Getafe coach awie ya. Wɔsɛ ɛha no sɛ Lamine Yamal ammɔ bi. Hey, oh yes. The opponent coach na ɛka saa asɛm wei. Yeah, ɛsɛ si aposi ma kyerɛ sɛ ɔsɛ ɛha no pa because ah onyaa ne ka ho anka bɛbɔ because ɔyɛ player a ogyina bɔɔl mu a mm. ɛma bɔɔl ne ba bɛyɛ akɔ no. Okay. Despite sɛ bi a ɔbɔ against Barcelona ne nyinaa no, Lɔski kanya adeɛ sɛ ɛdɛn ɛbɛha no but Lɔski wonim sɛ no n'akyi ɔbɛsan so against Owie Oviedo ɔno nso ɔmmɔ bi. Okay. Nti wotim sɛ three games a ɛwɔ ne nyinaa no deɛ. Ɔntumi mmɔ. Lamine Yamal mmɔ bi na mehwɛ mu Lɔski. Mm-hmm. Ne injury no yɛ chronic groin eh, chronic groin mm. na ɔn sɛ lɔski sɛ wohwɛ wɔn mfeha baabi a ɔn sɛ wonam a biribi tumi ka wɔ asɛ paneɛ no ɛwɔ sisi mu yes ɛno na lɔski yɛsɛ lami yɛ ama lɛnya na lɔski bɛni doctors fo bi di nkɔmɔ ɔmo sɛ saa yadeɛ wei no mhm. ɛnyɛ adeɛ a sɛ baa yɛ ne kɔ mm, ɛbɛkyɛ kakra ɛbɛtumi akyɛ kakra later bɛhu ana asan so aba asɛ wɔbɔ bɔɔl ana asɛ biribi akyɛ ɔke hɔ na wɔgyina o kurom yɛ ankɛkɔ Gye sɛ yɛde aduro sra so ma Eh, no. wɔwɔ ha deɛ anka bibiduro yi Gye sɛ nana yɛde aduro sra tame a wukura bɛma no Ebetumi aduro aboa no. Yes. wɔbɛma no aduro Na Lɔski wonim sɛ akɔba ne saa no ma Barca team na wɔ sɛ coach and deɛ ne Data Flick ɛyɛ change of some style of play kakra ma dwate wohu aseɛ. ne sɛ Lamine n'anim Barca team no ma ɛma no yɛ weak Lɔski so far wohwɛ wɔn Lamine Yamal the first game a wammɔ La Liga was Rayo Vallecano. Barca foɔ hyɛ 6. okay Ɛnora Lamine Yamal ammɔ bi. Barca hyɛ 2-1. 2-1 yeah Lɔski ɛkyerɛ wo sɛ coach no ahu ne sɛ ɛnɛ ɔkɔ live after co eh, player fɛ sɛ Lamine Yamal. okay Because lɔski sɛ initially na ɔbɔ Lamine Yamal as the right wing number 7 hɔ na Rafinha kɔbɔ 11. Yeah. But wohwɛ no game na ɛkɔɔ so no a Rafinha no ɔno bɔ 11 no wapa abɛgyina Lamine Yamal position hɔ. Ɛna Rashford akɔgyina Rafinha position hɔ nti sɛ wohwɛ a lɔski since ɔkɔɛ no formation a ɔbɔ no Okay. ɛpoa no wɔsan so nya results. Sɛ yɛ yɛwɔ team bi wɔ hɔ a coach no build team no de si player baako so. Yeah. But mo ne sɛ Barca team nyɛ saa na ɛteɛ. So far sɛnea woka no ɛyɛ point because Lɔski sɛnea ɔsɛ nka esi Lamine Yamal so a nka for now wɔkɔɔ yɛ yi ka obiara ni hɔ biam. Yeah. Lɔski bi sɛ oyi Lamine Yamal kura firi hɔ wɔ Lɔski a certain Pedri a Yes. Pedri mu kura gya bɔ mu Lɔski Pedri bɔ bɔ no deɛ hu. Ɔno ɛna bɔɔ ne onya bɔ. abotrɛ hwɛ na kai Ɔno bɔɔ ne bɔ eti paa. Lamine Yamal ni wɔ kora siki Pedri no kora san so gyina mu Okay. ɔjɔ te aseɛ wɔn san so wɔ certain Fermin Lopez mu wɔ mu a wɔn so nyɛ bad Yeah. Lewandowski kora so di baabi the team ni deɛ ɛyɛ all round Okay. sɛ ɔn sɛ duru baabi na Messi nkoa o Barca Messi Yeah, Messi yeah, yeah. Sɛ Messi ne game Messi no ma no abɔ ayɛ bi a den. anidasoɔ nyinaa san but nnɛ no coach na ma obiara the opportunity sɛ yɛ ma wo the chance na ɛsɛ wotumi kyerɛ biribi Okay. Lɔski ade ne ha adwen ɛha adwen but I think sɛ Lamine Yamal Lɔski ɔnhyɛ asɛm hwɛ ne nneɛma mu yie ɛni a amanfoɔ de hwɛ no wɔ abere onya number 10 no Okay. sɛ wa study saa de na Okay. amanfoɔ sɛ number 10 yi Messi na ɛhyɛ yɛ ade gye ne din agye Ballon d'Or 8 mbata ɔte ase ɔkɔ deɛ a sɛ ase 40 bɛgye adeɛ na amfa But sɛ pla deɛ wɔ football. o pira deɛ wɔ hɔ wate asɛ bet ɔn sɛ na ne pira ne nhyɛ da nyɛ bebree bɛ for now anaasɛ ɔgye the jersey no ɛnyɛ sɛ bi a afraid of play adeɛ no ɛha ne deɛ bɛ bebree na hu ne sɛ sɛ ne nkutahude with the master mu no yɛ dɛn ɛyɛ adɔso Okay. and ɔntra se na ɔnhwɛ the list of players a ɛma affect wɔn ɛwɔ wɔn progression ankɔ wɔn anim. wɔn ntumi nkɔ wɔn because wɔn lɔski there are certain ladies a wɔn kuta balak Ɔde Na- ho keka no a. odi agorɔ Na ɔbɛto gyana wadwuma no nyinaa sɛe. ɛna wiase lɔski kuta spiritual things ɔte aseɛ Yeah. yɛ ɔbaa bi wɔ hɔ a ɛnam sɛ ohun sɛ woyɛ adeɛ no yɛbɛtumi asoma ɔbaa bi a yɛ dɛn aba abɛ distract wo Okay. Ɔnana na momfa no mmra Morocco yi. Ɛn? Na mommɛhwehwɛ nneɛma mu. Sɛ ɔne Oh. ofiri. ɛhɔ na ofiri bɛt sɛ obi tena aburokyi akyɛ a yɛ anatɔrɔ bi a saa Ɔnyɛ saa nneɛma black no ni mentality ni ana nim yɛ ana nkyɛn dɛ ne mu saa Okay. nti lɔski ne suba na ne sɛ ɔsesa kò sɛ ohun sɛ ɛne ɛnte saa koraa mpo obi bɛ hun sɛ o Lamine Yamal akora sɛ wei na ɔyɛ nti na ama no yɛ saa Okay. ebi kora nte sɛ lɔski ne talent ne so a sɛ this season kɔ wɔn ntoma nye Ballon d'Or a maybe lɔski next year de kɔ no ɔyɛ akɔda ketewa because Ronaldo mo gye Ballon d'Or wɔ 20 years. Yes. Ɔno nyame ayɛ adom kɔ 18 years lɔski talent ekuta yi na deɛ ɛbɛ ehu kura ne sɛ lɔski sɛ the moment a ɔde ho ma mama ne saa no na ɛɛ gyewa no Okay. meka sɛ Dele Alli Jose Mourinho ka kyerɛ ne sɛ ne bɔɔl no a wɔbɔ ne nneɛma bi a ɔnom gu no wedeɛ mu no wɔahwɛ na abrabɔ bɛsɛe Bɛsɛ yes. ɔkɔ ɔkɔ mu yɛ apam no wɔntumi antena team mu biara biem Okay. afei na ɔno ɛka sɛ nokorɛ time na Jose kan na ɔboro brutaa na ɔpɛ ma brutaa na ɔhye nneɛma Yes. lɔski ɛnɛ Dele Alli wɔntumi ankɔda nti lɔski Okay. yɛn ho hyɛ bɔyɛ no wɔ sɛ epira no kɔ Biribiara na bɛyɛ bi a fine. obetumi apushi Biribiara na bɛyɛ fine. lɔski Ɛnkyɛ ɔbɛba back. Yes, ɛbɛ Nti very Barca important. fans nyinaa mo nkama kɔma ntom yes yam. Lamine Yamal deɛ Lamine Lɔski bɛba. talent ne brutal Ɔbɛba bɛtoa so. Let's go to Champions League. Okay. Na so far yɛwie the first round. Ɛhyɛ ase Tuesday no. Ɛhyɛ ase Tuesday, Wednesday, Thursday. Yeah. Na Losky so far obiara enjoy paa. Yes. Na menim sɛ bi mu wɔ hɔ a sɛnɛ results no kɔɔyɛ na ɛnyɛ bi mu nwanwa. Ɛyɛ normal. Okay. Na Losky na mehwɛ ɔn sɛ ɛberɛ a na EPL no sorry ɛberɛ a na yɛbɔ Champions League no yɛbɛdi nkɔmmɔ bi sɛ teams no bi mu wɔ hɔ a wɔn yɛ contenders sɛ wɔn bɛtumi agye. After day one no, game bɛn na ɛyɛ wo best game so far? Sure, Losky ɛno ho nkɔmmɔ na yɛbɛdie yi. Okay. Ɛhia paa. Losky sɛ ɔwɔ EPL clubs no a, wɔn disgrace wɔn ho koraa. Yeah. Wɔn sɛ afei wɔn wɔ more men wɔ the Champions League no mu. Losky we have four clubs ɛna ɛbɔ Champions League wɔn England. Look at their performance. Yeah. Hwɛ Arsenal kɔhyɛ away but Hotspurs ɛhyɛ yi. Yes. Losky team ɛyi ba Liverpool hyɛ. City hyɛ yi. City hyɛ yi. Newcastle nko ara lose against Barcelona. The five EPL clubs no. Ɛna City Losky, ɛyi four. Chelsea nso lose. Chelsea lose. So six clubs Losky. Wotumi sɛ four ɛyɛ win, two ɛyɛ lose. Yeah. Ɛnti ɛnyɛ bad. Okay. Nti wotumi sɛ Losky sɛ na yɛ hyɛ ase kasa bi a team bi bɛtumi afi England aba abɛgye no adeɛ no yɛ ayɛ adwuma. Aside that, Losky wokɔ Spain a ɛyɛ four clubs na ɛbɔɔyɛ. Atletico Madrid, Barcelona, Liverpool na Bilbao. Yeah. Losky sɛ Madrid ɛwini, Barca wini, na mmom Bilbao ɛne Atletico wɔn amfa. Yeah. So Losky Spain clubs na ɛbaayɛ no mmienu akɔgye agu. Mmienu mmienu kɔ wɔn anim. ɛnwini, yeah. Ɛkyerɛ sɛ Losky bere a yɛhyɛ ase nkɔmmɔ twetwe twetwe na akyerɛ sɛ o debi yɛbɔ Champions League a ɛɛ Barca Real Madrid Losky ana ahyɛ ase yɛ dɛn akɛsefoɔ no ahyɛ ase yɛ yi wɔn ho. Yeah. Losky hwɛ Italy Juve ɛbɔ 4-4 with Dortmund. Yeah, 4-4. Ne mu ɔden Emu paa. ɛden paa. Ajax ɛkɔ win two nil sorry ɛtena fam Inter hyɛ no 2-0. Yeah. Which is very bad. So Losky PSG ɛhyɛ Atalanta 4-0. City hyɛ Napoli 2-0. So Losky wohwɛ games ɛkɔɔ so a Italian clubs no still na adeɛ no nkɔ yie. Ɔmo win one, ɔmo lose one, ɔmo draw two. Okay. Tutu Losky for now wohwɛ EPL clubs no ɛna ɔmo akyerɛ sɛ ɔmo bɛtumi ayɛ biribi. So wɔn de six Yes. ɛna ɛkɔɔyɛ. Six na ɛkɔɔyɛ. Ɛna four win yɛ. Four win na two ɛntumi anfa win. Okay. Na Losky yɛka ne nyinaa no nim there are certain club a Losky so far 3 days a yɛahwɛ yi ne Champions League akɔ so yi Losky Liverpool yɛ my best club. Liverpool. Yes. Wow. Obiara ne ne deɛ ɛna question biara wɔ obiara bɛtumi abusa because maybe perception deɛ Liverpool foɔ tena mu sɛ Losky. they Yeah, are very strong. because of win and as performance a wɔn showcase na wɔn sɛ wɔn yɛ the best club so far. That can do spirit no. Okay. Yɛnwie yɛ a. Yɛn pɔn anaasɛ game no a. yɛn pɔn yɛ a Losky. Wontumi predict. Wontumi predict. Okay. Losky mehwɛ nneɛma num bi a ɛkɔɔ so. Losky n'ano game ɛkɔɔ na we are just Wednesday pàtàkì aseɛ. Okay. Against Atletico Madrid no. Losky one na matwe ade bi wɔ ha ɔsi the added time tyrant right again. Na yɛ sɛ bɔɔl no yɛ bɔ na yɛ mpɔn yɛ a. Okay. Wontumi nkasa yɛ apɔn pàtàkì Sɛ aseɛ. additional time no koraa ba mo tumi de yɛ biribi. And look at the typical example. Let's look at the EPL. So wohwɛ mu a Losky no money Bournemouth. Yeah. Ah, on sɛ 4-2 no. Losky 88 minutes they scored 4-2. Okay. Ewie na bɔɔl no yɛ 4-2 ta sɛ. Aside Losky ɔmo ni Newcastle 100 minutes. 100. Wɔn bɛ At that win. time yapɔn ɔmo de win. Losky nyɛ no nko a ɔmo bɔ against Arsenal 83rd minute. Ɛna Ɔmo ɔmo de pɛ- win. Sɛ ɔhwɛ yɛ a. Ɔyɛ sɛ ɔdi Arsenal ɔdi afɛ Losky na Liverpool de atum ne yapɔn. Okay. Losky nyɛ no nko a against Burnley 95th minute. Yapɔn awie Yapɔn koraa awie. na penalty bi asu. Losky look at how Liverpool team no for now is it here. Okay. Losky na no die yɛ ɔmo ne Atletico Madrid ya. Yapɔn 92nd minute Van Dijk Panyan. kai Ne dɛm. yapɔn ma Diego Pablo Simeone kɔ akɔgye red card. Ne bu fuo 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 because Losky adeɛ Liverpool fo ayɛ Ɔdwene hɔ a ɔnte aseɛ. Losky ɛno n'akyi ɔmo san so experience players a ɔmo san so maintain ɔmo akyɛ. Wɔn abɔ mu akyɛ. Saa na ɛte Losky Mohamed Salah Mo na ɔne Salah. Sadio Mane. Oh yeah. Ɛne Roberto Firmino na ɛbɔ anim hɔ. Wagyina hɔ akyɛ. Ɔnkɔɛ. Losky Wagyina hɔ akyɛ. n'ano first game Losky ni goal na ɔhyɛ yɛ no ɔgye bɔ no wura nipa no mu. Losky talent no wɔ hɔ. Onim bɔɔl ne bɔ ɔyɛ bibi ne ne nti no. Ɛno nso ne asɛm no. Yɛnhyɛ da Sɛ mmɔ ne akɔyɛ din te saa. Samarito deɛ yɛ a. Oh yes. Ɛto nkɔ yɛ Losky broni a nka yɛbɛsɔ no apakan. Oh yeah. Salah no bɔɔl ne bɔ. Onim bɔ serious. Wagyina so akyɛ Oh, it's wahwɛ a. papapapapapa. Da bɛn ne yɛbɛka sɛ Salah yɛbɛtena bɛdi nkɔmɔ sɛ oh season wei Salah wasan dodo ɔma yɛ more goals. Losky de pia ɔma yɛ goals. Losky ɛno n'akyi ɔmo san so wɔ Andy Robertson a ɔno nso wabɔ Champions League no bi a wagye bi pɛn. Ti Losky experience no yɛ ɛwɔ hɔ. Aside that ɔmo nso wɔ Losky experience which is captain. Captain yeah. Virgil van Dijk. Ɔno nso wɔ akyire hɔ. Nti edu bere mu ɔden a wohwɛ goals na na ɔmo hyɛ Losky against Atletico na Robertson, Salah, Van Dijk. Saa nkɔfo mmiɛnsa wei na ɛhyɛ goal yi. Explain players na. That's how it is. Losky ɛno n'akyi ɔmo san so wɔ omnipresent. Ryan Gravenberch yɛdi a mede ama no no. Wow. Yes, sɛ ɛka sɛ omnipresent Lɔski ɛkyerɛ sɛ baabiaa ɔwɔ hɔ. Ɔwɔ hɔ. Okay. Lɔski Onyina faako. Yes. Lɔski since ɔn sɛ na ba Liverpool ɔwɔ Fabinho bàtà da seɛ Jordan Henderson Gigi Wijnaldum ɛna ɔmo kɔɛ. Yeah. Lɔski so far wohwɛ player wabɛgyina Fabinho amena mu hɔ paa na Lɔski ɛyɛ akwadaa wei Ryan Gravenberch. Lɔski Bayern Munich na ɔmo de ne to ɔpapa so tam to no baabi sɛ wanyɛ adeɛ. Na ɔmo fa no nyɛ hwee. Wasan brutal. Lɔski na ɔmo kɔ Endo Wataru baeɛ no. Lɔski akwadaa wei baeɛ no mfimfini hɔ ayɛ hu. Wɔyɛ midfield Lɔski wɔyɛ workaholic. Okay. Eh, brutal. So everywhere Lɔski Gravenberch yɛ adwuma. And Lɔski ɛno n'akyi deɛ etwa toɔ koraa. Ɛyɛ sɛ ɔmo maintain coach and deɛ and slot. Ah, ɔbɔ adwuma o. Yes. Coach no ɔte course no Yes. paa. Yes, Lɔski. And the slot ɛbɔ Amanfoɔ adwuma bɛbrɛ kurom ha. papapapapapa. Amanfoɔ bɛbrɛ kurom ha. Wow. Lɔski sɛ last season no saa na na ɔyɛ o. Oh yeah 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 yeah. Last season ɔhyɛ ɔmo even kɔ yɛ starting group stages no. Yeah. Ɔsan top group no. Ɛna EPL na ɔsan so dominate. Yes. Hwɛ na ɛde ɔsan hyɛ aseɛ. Okay. Ɔsan so deɛ isa akora sa aba mu kakra. Ɛy. Lɔski team wɔ yi ɛda hɔ yi. Ɔbɛdi ne confidence. Lɔski ɛyɛ serious. Nti sɛ ohun sɛ Lɔski Liverpool team ne deɛ so far bebree bɛka ho nsɛm bi bɛn hun sɛ Lɔski mímí deɛ Lɔski team a ɛfɛ no sɛ Liverpool deɛ with players na ɔmo wɔ no ɛne the coach no ɛne experience ɔmo wɔ. After day one no hun sɛ Liverpool na yɛ o Yes. team of the week. Deɛ team a meka sɛ Lɔski wɔn yɛ team a there are certain clubs a Lɔski wɔn ntoma maintain wɔn rhythm. Ɔyɛ dɛ sɛ Okay. wɔn ntoma fɔ bɔɔl n'ankɔ awieɛ but still they fight back sɛ wɔn bɛtuma bɛ win because Liverpool di ka hyɛ 2-0. Ate ɛna wɔn ba bɛ take ka no. But Okay. Lɔski apɔn awie then they came back ɛna mɛma examples. Yeah. Ɛsɛ Lɔski ɛnyɛ sɛ Atletico nko ara o any club bi wɔn bɛbɔ bia either domestical games anaasɛ Europe Lɔski still they dominated. Okay. Lɔski na onim sɛ ɛno n'akyi mi second best ɛyɛ Bayern Munich. Bayern. Na Lɔski Bayern Munich deɛ ɛka ho asɛm aa. Bayern team na ni yɛ o. na ne ka yɛ ka na. Bayern against Chelsea mi hu ne deɛ. Yes. How our boys no ɛbɔ bɔ ɔmo nyina faako. Na Reece James ɛkɔyɛ interview wɔsi players asɛ bi mu sɛ ɔmo sɛ nadeɛ ohun asa ahoɔden a nkɔfoɔ nenam mfimfini hɔ no. Na Campaign ɛyɛ. ahyehyɛ team. Lɔski Lɔski Bayern Munich team no yɛ den. Campaign wayɛ team paa. Ɛyɛ very difficult sɛ team bi Ahyehyɛ team. bɛtumi ahyɛ Bayern Munich serious sɛ yɛ yɛ yɛde wo ba group stages mu na sɛ wɔnhyɛ Bayern Munich a Lɔski wafa akyiri wɔwura mu. Ba ma ma hu adeɛ bi wɔ hɔ a wɔn si bi concede no against Chelsea no. Ɔde aseɛ ɔsɛ wɔn defence nso wɔn hwɛ ne yie. O Lɔski sɛ de meka kyerɛ wɔ ha sɛ sɛ woka yɛ de meka kyerɛ sɛ ɔmo defence no Yeah. ɛmu ɛha nti Yeah. sɛ na Chelsea akyerɛ hɔ no mu ɛha no na ɔmo nso deɛ nso yɛ saa no nti no both teams obiara bɛhyɛ. Yes. Na meka sɛ mentumi nka na obɛdi nkunim bet Both teams because score. Lɔski bɛ Jonathan Tah ne saa Dayot Upamecano mu no a Yeah. ɔmo akyerɛ hɔ fo sɛ ka Alphonso Davies mu wɔ hɔ deɛ a Yes, ɛna maybe Lɔski ɔshift Joshua Kimmich akɔ bɔɔl deɛ asɛ number 2 wɔ ne deɛ a but Lɔski ɔbɔ Stanisic wagya aseɛ Yeah. ɔno firi mu kɔkɔfo a Sasha Bo wɔso kakraka bi wasɛ ɛyi dufɔkyeɛ Ayɛ sɛ kakraka Ghana. ɛti Lɔski sɛ ne nkane na Bayern Munich fo akyerɛ hɔ no yɛ very strong de no ɛni hɔ biem. Okay. Lɔski wohwɛ Bayern Munich abakɔsɛm mu a ɔmu bɔɔl ɔmu bɔ nyinaa Lɔski in their football akɔkɔ ɔmu afront nko ara Anim baabi hɔ no. ɔmu ho ɔden wode hwɛ ɔmu abakɔsɛm mu a ɔmo Bayern Munich wingers no. ɔmu wingers na yɛ adeɛ Wingers no yɛ good. for so many years. Hey, Kukuala na na so yɛ hyio. Ɛɛ ɛno na ɛyɛ hu no. Kukuala brɛ paa. Ɔmo di ne ho agorɔ. Kukuala brɛ paa ti sese coach ɔn sɛ company hu sɛ ɔn sɛ saa style of play na Enzo Maresca bɔ yɛ no. Yeah. Saa formation na ɔde bɔ against PSG. Ɔde James bɛgyina midfield ɛna ɔbɛbɔ Caicedo. Yes. Ɛna ɔde Enzo kɔ gyina 10 ɛna ɔpushi Yamal sorry ɛfɛm ɛyi aberante Cole Palmer ɛkɔ gyina ɔte ase ntɛntɛn wɔ hɔ. Yeah. Eti na akɔba sɛ Chelsea pɛ sɛ ɔmo ma mfimfini yɛ dɛn Ɛyɛ ɛyɛ tight. den. Okay. Dade ade ne kɔ anya na coach ni sáré saa na ɛteɛ deɛ ne mfimfini ɔmo mfa hɔ. Ɔbɛyi so wins no. Yi so wins no nko ara. Okay. Eti Ba yɛ Olise adwuma na maa ha. no. Saa na ɛteɛ Olise gyina ha Serge Gnabry gyina ha. Olise. Ɛɛ Lɔski. Akora ne num bɔ Ɛɛ bɔ. sɛ meka kyerɛ sɛ Lɔski these players ɔmo wɔ ne mu no nyinaa yɛ EPL players. Ɔmo nyinaa bɔ bi dɛn. Ɔmo nim ɔmo nim Kɔ Harry Chelsea Kane na sɛ team. wabɔ aa Yes. Luis Diaz Michael Olise bɔ Crystal Palace nti no bɔɔl nankasa yɛ bɔ ne players nso dada. Okay. Nti Lɔski ne Chelsea bɛ strike nti mu sɛ Lɔski tactically Bayern Munich coach Lɔski Vincent Kompany osua adeɛ kakra. Okay. Sɛnea Chelsea Enzo Maresca sua adeɛ ɛbo Luis Enrique no saa na ɔno nso sua sɛ dabi deɛ panyin deɛ aba yi because wobɔ James Lɔski na wobɔ Caicedo a ɔte aseɛ Yeah. na wobɔ Enzo a wɔn nyinaa yɛ aggressive midfielders. Okay. Obiara ho ɔden ti saa deɛ mi nwane mɛbɔ because mi ntumi ne wɔn ko Kimmich mi ntumi Leon Goretzka mu ntumi ne wɔn ko saa na ɛte a mi nfa hɔ. Ba ba only sɛ Enzo Maresca nya ne tactics ne yɛ by. Bayern na na ɛden a wɔn antumi anyɛ yi. Oh dabi, ɛdeɛ sɛ bɔɔl no deɛ Losky tactically sɛnea woka no Bayern no deɛ ɛyɛ den but sɛ team no a ne ne bɔ no no matter sɛ wobɛnya wo tactics no yie no sɛ wahoɔden ne ntumi no a wontumi ne ne mmɔ. Okay. Cause Losky sɛ wohwɛ bɛ so PSG a ɔn sɛ Vitinha, Joao Neves, Fabian Ruiz wɔte aseɛ. Ɔmu yɛ transitional midfield asɛ bɔɔl no yɛagye yɛpiapia ma yɛn ho ɔte aseɛ. Yɛgye abɔɔbɔ ma yɛn ho ara ɔte aseɛ ansa na yɛpia kɔma wingers bɛ wei mu no deɛ wingers na agye bɔɔl no tu ɔmirika de ba. Okay. Nti wei Vitinha mo ne Leon Goretzka mo bɔɔl na let's get different ball together. Okay. Ɛna lɔsiki yɛ kan wingers ɔmo yɛ bɔ very fast. Ɔmo sɛ there is no mu no. Ɔmo sɛ saa time no na Chelsea ɔmo Pedro Neto ɔmo ankɔ ɔmo anim bebree. Players no bi relaxe. But lɔsiki bɔɔl deɛ ɛkɔ ɔmo anim bebree na ehun sɛ wei deɛ ɛyɛ straight win. Nti sɛnea na coach no bɛ sua adeɛ wɔ abere ɔno Luis Enrique sua lɔsiki time no na nneɛma sesan. Ɛna team na ne bɔ nso lɔsiki yɛ fɛ ɔmo sɛ the diamond hyɛ ɔmo ayɛ sɛ German fo yɛ a ɛyɛ ɛyɛ ɔte ase ɛyɛ bɔɔl a ɔno ɔmo bɔ a yɛn home ɛnɛ kɔ nneɛma sesa ka German machine. Wate aseɛ? Nti sɛ ɔne wɔn bɔ no sɛ yɛn pɔn yɛ school team relax ɛne players a ɔde wɔn school team sɛ ahoɔden no wɔ hɔ. You can't. Because school hwɛ the physical strong physical side a sɛ ɛka sɛ compare Bayern Munich ne PSG a lɔski obi enu ɔbɛka sɛ PSG players no ɛho ɔden kyɛ Bayern Munich players dɛbi Bayern Munich fo lɔski physical they very strong because lɔski bɛ obi ti sɛ saa Upamecano ne Jonathan Tah physical very strong ibi kɔ lɔski ma no no yɛ kɔ ɔda pole mu no ɔpɔnkye baako asɛ wɔ pray ni. Oh yeah. Lɔski Harry Kane so nyɛ bad. Goretzka nyɛ bad, Kimmich nyɛ bad nti lɔski wotumi sɛ bɔɔl n'ankasa ne wɔn hyia no deɛ Chelsea hyiae. Chelsea hyia deɛ mu ɔden nyɛ sɛ bi asɛ bi na ɛɛ bɔɔl n'ankɔ yi anaasɛ because lɔski Cole Palmer ahoɔden ne wɔ yi. Wɔn a wɔn te wɔn si ani kakra yɛ Enzo mu ne kaasɛ de mo te aseɛ but na wɔhwɛ te sɛ mmɔbɔ technical lɔski yɛmfa bɔɔl no nto fam ntoto nneɛma yɛ mmɔ bɔɔl no nto amu mpia nkɔ n'anim baako mmienu mmiɛnsa. Lɔski wotwa Olise mu ne yàrá pɛ sɛ wɔn wɔ wins wɔn a Neto mu lɔski wɔn bɔɔl no wɔn bɔɔl no Olise mu deɛ lɔski ɛwɔ soro o. Chelsea yɛ wɔn afa mu deɛ ba fa na amfa. Eh, that's how it is. Wohyia team bi a lɔski wohyia team bi wɔ hɔ a wo ne ne bɛbɔ ɛno ɔsɛ yi ɔsɛ Newcastle ne Barcelona yi. Lɔski player baako Bruno Guimaraes ɔse adɛn na Barcafoɔ no ɔmo bɔ bɔɔl a ɔmo de ɔmo bɛsɛ bɔɔl no ɔbɛnya bi abɔ ɔmo gye bɔɔl no saa ɔte ase eti lɔski bɔɔl players a ɔmo gya park nso no ɔmo ɔmo brɛ o. Ba ɛnora Newcastle ma tough time o. Ɔmo ma tough time bɛ lɔski wosɛ ɛnora. First half a mɛ hu ɛni deɛ na. Ɛɛ na ɔmo ma tough time. Na lɔski wonim sɛ ɔmo players no Newcastle players no coach no ɛwɔ atentenfoɔ paa ɔhyɛ da ɔn sɛ ɔde Woltemade bae ɔwɔ Dan Burn ɔwɔ atenten atentenfoɔ bi nti ɔde saa de sɛ ɔde ɔmo ba bɛ gyina sɛ nkese duru set pieces biara na yɛbɛtra sɛ bɛpem ɛna coach no sɛ Paul Cubarsi so ɔbrɛ ansa na lɔski ɔde Christian other player Eric Garcia mo yɛ dɛ ɛbɛn bɛ lɔski ɛno player bɛbɔ ne aba so paa yɛ Marcus Rashford. Marcus. Yeah, sise mehu ne sɛ the confidence naba. Aba, yeah. And that and that so lɔski the year 2022. Rashford na ne anim no no ɛno ɛsan so baa bio. Sɛ ɔbɛka yɛ ogyina center na wa tie shot. Bɔɔl no num bɔ. Beginning na sɛ bɔɔl no baa na ɛfiri ne nsa bɛ lɔski ohwɛ goal na ɔhyɛ yi na spectacular. Nti na me ɔn sɛ the moment a ɔbɛhyɛ no yes that ɛno a me no lɔski mi obi a sɛ mehu sɛ wɔ talent a ɔsɛ tumi pie na m'ani agye because the moment a Rashford hyɛ na ɔmo de ka wɔn akɔto coach no sɛ coach yi sɛ na di mi na bɛyɛ n'ani bɛgye anaasɛ n'ani nye ɛno lɔski two goals ɔna hyɛ. Ɛhyɛ sɛ lɔski for now ɛni da so yɛ awɔ hɔ ma Rashford na yɛhu dada yɛsan so atena lɔski sɛ ɔwɛ coach wei a wɔyɛ coach a ɔba na sɛ ɔmɔde bɔ nsuo ani mpo a ɔbɛtumi ama wasesa aba abɛyɛ kama ɛno ne adeɛ a na Manchester fans, Chelsea fans, obiara bɔ mpaeɛ sɛ Rashford talent no lɔski ɛwɔ sɛ san so pie. Ɛnɛ nora yɛsan so hu sɛ Thomas Tuchel, England fo coach, ɛsan so te hɔ a wɔhwɛ wei wabɔ two goals. Lɔski kɔla bɛɛ na wonyɛ ne bio no lɔski fan player ti no adeɛ Barca team no atɔn sɛ Rashford kɔ ne sɛ yi a amanfoɔ nhyɛ da nka Lamine Yamal kwa because he is a prospect lɔski. Ma maame na ase na yɛmfa mmerɛ no aka no nso mmerɛ fie Bugatti na yɛate ne kamanfoɔ kuro so nsɛm na ɔde mpaapaa mu no agu mpaapaa mu hene wadwidwam ɛde ama yɛ deɛ aka no ɛyɛ ɛfiri sɛm yɛba na yɛabɛdi nkɔmmɔ Ghana Premier League ma de 2 ɛnɛ ne yɛhyɛ aseɛ na yɛbɛhwɛ Bibiani Gold Stars Bibianifoɔ no nso coach Frempɔn Manso nso yɛdi nkɔmmɔ pii nti yɛbɛhwɛ na yɛde nkɔmmɔ a coach no adi abrɛ yɛ tiefoɔ no mahu how a wɔasi bi aprepare Nyame adomɛkyena big game a wɔn ne Kabili de bɛbɔ ani no. Na before no yɛnhwɛ nnwumakuo a wɔta yɛn akyi na yɛde firi sɛm no nso ɛba. Mebatwo nsu pa na obia ɛnom, nsu pa na obia ɛka ho asɛm. Ɛyɛ Dan City Natural Mineral Water. Nsuo wei ɛboa ma nipadua no ɛsi bi ɛsita. Enti ɛnɛ ɛyɛ fiada event ahodoɔ a ɛbɛtumi atwa awie ne yɛbɛyɛ yie. Yɛn a yɛyɛ engagement anaasɛ wedding, birthday ahodoɔ ɛrekɔ so nyinaa no, ɛyɛ nsuo baako pɛ ɛna mekamfo de ama wo sɛ wonya bi a, ɛbɛtumi aboa adɔfo a wɔn ba bɛta wɔ akyi ma wo dwumadie no nso ayɛ kejuwa, ayɛ kra bɛhwɛ. Number no yɛ 0596 60 47 43, 0596 60 47 43, na mepatwɔ no nso watumi afrɛ. Na Betway ɛnɛ games a ahodoɔ a ɛbɛtumi atwa gu nyinaa no, yɛkɔ nkotwa yɛn bet ɛwɔ Betway ɔso no soso. Wonya twa yɛ a, ne sika no nso abɛtɔ nkukuro nso atumi ɛte ama wotwa, na wode adwene ne nyansa nso ato ho na biribiara ɛyɛ kamakama. Gaming Commission of Ghana nso no atumi asan ase agye wɔn atom one time. Ɛhɔ ne yɛn nyinaa yɛtwa yɛ bet no. KIT Solutions, mebatɔ quality mobile phones na wonim na wotwa kwan ɛkɔ Kumase ɛne mmeammea bi a na wonim sɛ yɛwɔ quality mobile phones ɛwɔ KIT Solutions wɔ. Na ne deɛ nsɛn na teɛ sɛ wopɛ iPhones a, wɔn nsa bɛtumi aka bi, Samsung phones, Infinix ɛna Tecno phones a wotɔ nyinaa, ɔpanyin wei ɛɛtɔn bi. Ne deɛ no ɛyɛ papa, ne boɔ no nso ɛfo. Yɛmfa yɛn nkyerɛ mu ɛwɔ Sɛhwedwo no ase. Mipakyɛ wɔn ne Mɛkɔm ɛna edi anim. Hwɛ, ne number no yɛ 0245 40 41 40, na mipakyɛ wɔn nso no wɔatumi afrɛ. Na V1 Pro smart glasses ɛyɛ ahwehwɛniwa ɛhyɛ w'ani a, obi bɛka sɛ ho na dwiw life bi na wobɔ. Mipatwo, nyɛ saa na ɛteɛ. Wei no ɛhyɛ w'ani a, ɛyɛ nneɛma bebree. Wode bɔ nnwom de gu w'asom. Ɛno akyire no, wosan so de make calls, wode tie voice notice, photograph, ne nyinaa yɛyɛ ɛde fa ho. Ne nyinaa sɛ ne charger ɛnso ka ho. Mipatwo, number a wobɛtumi afra agye wo deɛ no ɛyɛ 0243 66 51 88, na mipatwo wɔn nso afrɛ. Yɛnkɔgye apɔmuden papa ɛwɔ Power Specialist Herbal Hospital. Na adwumapɔ mu ɛbɔ nti no, yɛabɔ mu aba so mprɛ mako mako nkono so. Ɛba no sɛ yadeɛ a yɛfrɛ no sɛ hepatitis B, C, A, anaa sɛ wo fatty liver, wo prostate enlargement, immune system, mebatɔ wo deɛ no ɛyɛ ulcer, fibroid anaasɛ kidney stone a, SK ɛna mode yɛ ho adwuma ɛde ama wo. Mebatɔ, yɛne ɛyɛ deɛ no ɛyɛ stomach upset no, ɛyɛ Liver Care ɛna ɛyɛ ho adwuma, liver condition alias caretakers. Mebatɔ, bɛrima, ɛna yɛ fiada ɔwɔ sɛ ɔbɔ adwuma wɔ abere a ɔdɔfo bi ɛnso aba abɛsra wo. Mebatɔ, wo deɛ no ɛyɛ Gyerɛkagye Councils and Meisha ɛna medi ho adanseɛ ɛde ama wo show yi so. Na ma no yɛ 0244 54 44 22, na mepatwɔ wɔn nso watumi afrɛ na wakɔgye wo deɛ na biribiara yɛ kamakama. Sikasɛm yɛ adeɛ ho hia paa. W'adwuma a woyɛ no, ɔsɛ wonya sika na wode hyɛ mu kena, ɔsɛ wonya sika na wode hyɛ mu sɛnea ɛbɛyɛ a w'adwuma bi a woyɛ no ɛbɛtumi akɔ n'anim. Ɛno ɛna Boss Micro Credit aba sɛ wɔmmɛboa ma yɛn sikasɛm no atumi akɔ n'anim. Mebakyɛw, bisia bi a wopɛ biaa wɔn ɛde ma wo. Nsi wɔn nso deɛ ketewa bi ɛde sɛ akɔda ketewa nsɛm no ɛbɔ ne sɛ susu service ɛna mepakyɛw wo ne wɔn ɛbɛdi dwuma a, ɛno nso no akonnwa no ɛda hɔ ɛde ma wo. Wɔn number no ɛyɛ 0596 92 08 33, na mepakyɛw wagye nkyerɛmu a ɛboro mi deɛ yi so. Ɛna awie yi, yɛkɔgye ntaadeɛ, mpaboa ɛne bag ahodoɔ de afa yɛn ho sɛ tete na biribiara yɛ kamakama ɛde ama yɛ deɛ a, yɛkɔ McDonald's Ventures ntaadeɛ fie no. Na mepatwɔ, nye ntaadeɛ ne mpaboa ne bag nko a na wɔtɔn. Sɛ wopɛ keyboard anaasɛ mouse, Bluetooth spectacles a, ne nyinaa nsa bɛtumi aka bi. Mobile phones, mepatwɔ, ɛbɔ ne sɛ secret cameras ɛna television, ne nyinaa wɔn ɛtɔn bi. Na wɔn akyina kwan ɛwɔ mpoma mu, wɔn ne penti anaasɛ wei kura deɛ, wɔn ne Cocobot ɛna edi anim. Hwɛ, number no yɛ 0243 73 32 24, na mepatwɔ wɔn nso no wɔafrɛ wɔ mu. The Big Family Enterprise, abusua wei so wɔn nsi bra na bɛgye fridge a ɛyɛ quality, sɛ deep freezer ɛna wɔpɛ, table top anaasɛ television inches ahodoɔ nyinaa, wɔn etɔn bi ɛwɔ wɔn aso. Ɔyɛ na air condition, cylinder, microwaves ahodoɔ, blenders ahodoɔ, fan ɛna sewing machine, decoders ahodoɔ, wallpapers, ne nyinaa wɔn etɔn bi. Na dwumadie no ɛrekɔ so ɛwɔ Sɛhwedwo no ase. Mipatwɔ, dan na Sɛhwiman Rural Bank ɛdi ne dwuma wɔ mu no ɛyɛ the Bolton. Ɔmo number no yɛ 0243 92 03 71, na mipatwɔ wɔn nso wɔatumi afrɛ na wagye nkyerɛmu ɛburo media yi so. Yɛkɔ yɛn anim no, Daud Herbal Product ɛnso wɔ dwama nso. Daud 360 capsules, mipatwɔ, wo sisi ɛna ɛyɛ wo ya, wo deɛ no ɛyɛ ahotutuo ɛna ɛredi wo hwambɔ a. Bɔ mmɔden sɛ Dawood 360 capsules no wo nsa bɛtumi aka bi. Na the ointment no nso ɛboa. Dawood ointment, wɔse fɛtwi kɛkɛ, baabi a ɛyɛ wo yɛ biara fɛtwi kɛkɛ. Na Dawood herbal mixture ɛno nso no, mepatwo wo lose appetite anaasɛ wo deɛ no yɛ ulcer, malaria fever ɛna atake wɔ number wobɛtumi afrɛ no ɛyɛ 0244 88 64 37 na mepatwo wɔn nso woafrɛ wɔ mu. Na Active Point Dental Clinic, ewiase yɛ wɔn de bia meka kyerɛw sɛ adeɛ baako a wontumi nkɔsrɛ w'adamfo, wo nua adeɛ, ɛmfa ntu kwan, womfa nyɛ wo ho no ɛyɛ ɛseɛ. Nti wo deɛ no Nyankopɔn de adom no, hwɛ na siesie na di ne ne ɛno. Ɛna Active Point Dental Clinic sɛ menka nkyɛw sɛ wo se baako bi na atu, wo se ne colour no yɛde slow yɛde di w'atam a kɔ na ɔmo nhyehyɛ ma ntokuro ntokuro abɛdeda wo se no ase a, ɛno nso ɔmo yɛ ho adwuma. Ɔmo number no ɛyɛ 0554 57 17 79 na wafrɛ Nana Dick baabi a ne filling station no no ɛyɛ ablɔnsan no mu hɔ pɛɛ ɛna mo ɛbɔ adwuma. Yasin Herbal Center ɛde nnuro nan ɛna aba. Yasin Mesa ɛba ne sɛ malaria fever anaasɛ typhoid fever, mebakyɛ wo deɛ no ɛyɛ menstrual pains, me nua baa mfikyi kɔ nhyehyɛ so a, Yasin Mesa ɛna mekamfo de ama wo. Na natural capsules no ɛboa ma bɛma wobɔ adwuma bɔ adwuma deɛ ni hɔ deɛ ɛwɔ mpam osisi ɛna ɛyɛ wo ya, wo ho nsuo agyina a, wobɛhia natural capsules no bi. Na phyto capsules ɛboa ɛtu gono, candidiasis, syphilis ɛna white ɛna ɛyɛ ho adwuma. Na Jansen Co capsules connection no wokɔ a, ei, wo deɛ no wobrɛ paa ansa na ade no ɛtumi aba, anaasɛ mepatwɛ wo deɛ no ɛyɛ kooko osisi ɛna ɛyɛ wo yɛ afrɛ, anaasɛ wobɛkɔ baabi a ɛtɔn duro bia na wakɔ akyi bi na mmɔ no yɛ 0244 72 35 41 na one Yasenfoɔ nso adi nkɔmmɔ. Na Kiss Condom, ɔse kiss me Kiss Condom fa bɔ ho ban ɛfiri yadewa ho. Na gono ne syphilis white no, HIV no ɛnkɔɔyɛ, ɛda so tentɛ hɔ, nti woanhwɛ yi a wokɔte yadeɛ nso wɔ mpam ɛde ama wo nipadua no. Kiss Condom ɛma no sɛ kiss. Na Kiss Rebellion no koraa deɛ ɛbɔ adwuma brutal, ɛno a ɛna ɛne fiada yi dodoɔ no ɛde ɛbɔ ɔmo ho ban. Nti wo nso wokɔgye bi na biribia nso nkɔ nkan nso ɛma wo. Wei ne nnwuma akuo a wɔta yɛ akyi na yɛde fisɛm no nso ɛbrɛ wo dwumadie yi so a ɛnya asɛm ketewa koraa, Kofi. Yes sir. Ɛnɛ Ghana Premier League match day 2 ɛnɛ na ɛhyɛ aseɛ. Ɛnya asɛm ketewa koraa. Ah, na games no ano ɛden nti ɛba na yɛabɛdi ho nkɔmmɔ. Coach Frimpong Manso nso akasa. Wɔde nkɔmmɔ pii ahead of the game a kyena wɔbɛbɔ no. Ɔpanyini no akasa de afa ho a mede ne nyinaa ɛba na yɛtiefoɔ nso ahu sɛ baabi ne goals so far, preparation no sɛn na ɛteɛ. Ɔpanyini no ɔfa win. Ɛdeɛ kyena ɛyɛ possible. Oh yeah, yeah. Na Kabilefoɔ no, ɔmo nhyɛ da yɛ huhu season wei mu, ɔmo nhyɛ aseɛ yie o. Ɔmo nhyɛ aseɛ yie koraa. Ɔmo games ɔmo abɔ no, wotumi sɛ nneɛma nkɔ yie, nneɛma nkɔ yie. Nti asɛ aborɔfo no na yɛn no bɔ a na akɔyɛ bibi bibi ɔwɔ kakra ɛho no, ɛho na yɛde hyɛ yɛn mu no na ɛmmoa. Nti yɛbɛhwɛ na yɛde wei no nso atumi aba na biribia ayɛ kamakama. Nti yɛnhyɛ aseɛ mfiri Ghana Premier League match day 1 ɛnɛ enumere nonum ɛwɔ Tarkwa TnA Park. Ɛnya asɛm ketewa koraa, yɛbɛnya Medeama ɛhɛn Medeama bɛhyi fam na ɔmo nso game no ɛtumi ato dwa. Nti mehwɛ opponent no na bɛtumi Visions FC ɔho. Okay, nti yɛnhwɛ officiating. Referee a ɔbɛgyina mfimfini ato ayɛlɛm, Daniel Lai ɛna ɛbɛgyina mfimfini na wato ayɛlɛm no. Nti ɛnɛ game a ɛreba so ɛno no, na ɛkyena ɛyɛ Hohoe United, Young Apostle, Hohoe Sports Stadium. Ɛno nso yɛ Robert Musa anaasɛ Muse, Robert Muse ɛna ɛbɛgyina mfimfini as a center man na biribia ɛyɛ kamakama. Ɛkyena korɔ na Techiman 11 Wonders ɛretena fie na wɔn ne Heart of Lions nso ɛde abɔ ani wɔ Ni Agye Kreku the Second Sports Complex. Ɛno ɛyɛ Jacob Adantula ɛna ɛbɛgyina mfimfini na wato ayerɛm no. Na Sunday, Samates ɛne Kala United nso de abɔ anim nso ɛwɔ ɛyɛ Samaboy. Ɛno yɛ Maso Hansen ɛna ɛbɛgyina mfimfini as a center man. Sunday korɔ na Swedru All Blacks ɛne Brekum Chelsea ɛwɔ Swedru ɛyɛ stadium. Ɔno nso ɛyɛ Franklin Akumate, Akumate na ɛbɛgyina mfimfini. na bibia nso ayɛ kama kama. Aduana Stars ɛbɛtena fie na wɔn ne Visions FC anaasɛ Nations FC mmom ɛde abɔ ani wɔ Nana Agyeman Badu eh, agoprama no so. Ɛno nso ɛyɛ Lord Nate ɛna ɛbɛgyina mfimfini na bibia ayɛ kama kama. Dreams FC Monday wɔn ne Accra Suffolk ɛwɔ Ni Adjei Kreku The Second Sports Complex ɛhɔ nso ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. William Agovi ei Ɔpanyin ɔwɔ hɔ. Yeah, akyɛ paa. Saa. William Agbovi wɔ hɔ. Agovi saa. Akyɛ paa. Wow. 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 Sɛ sɛ eh, season bi wɔ hɔ a yɛ na ɔmo mma. Oh okay. Eh, afei de ɔmo abɛhyehyɛ. Mete ne nka kyɛ. Akyɛ paa. Mete ɔpanyin ne nka kyɛ paa na uh, Sunday yɛbɛnya Bechem United ɔmo ne Baseke Holy Stars Nana Fosu Gyiaboɔ Park ɛno nso yɛ Gideon ne Kofi ɛna ɛbɛgyina mfimfini na Asante Kɔtɔkɔ game no deɛ Ɛhɛn yɛato ahyɛ da saa wɔn ne Babia ne Gold Stars game no ti ɛno ɛno no so far wei ne matches a ɛba so nti ɛnɛ sɛ wobɛhwɛ na deɛ kakra bi na yɛabɛhwɛ Oh, yɛne lɔski deɛ dabi games wɔ sɛ wei deɛ sɛ dabi ɛnhwɛ Champions League na no de sɛ yɛ prepare for kɔ ɛho deɛ ɛkɔ. Oh, okay. Yeah, because ti yɛnhwɛ sɛ deɛ Kabilifoɔ no aba Mm, ɔmo aba. Karafoɔ no nso aba nti. Ɔmo aba na Ɔsɛ ɔmo ba no. Yeah. Hmm. Ehu o. Asɛm a wotaa ka paa sɛ ehu o. Yeah. Wonim deɛ ma no yɛ hu no. Yeah. Ebi a matiefoɔ deɛ nyɛ ɔmo hu deɛ a. Ɔmo ba no obiara kura ne pillow. Wow. Ka ne twi ɛ. Pillow ne dɛn? Sumiyɛ. Deɛ ɛda so yaa sumiyɛ deɛ ti to so yi. Okay. Player ne si firi ɛyi players ne si firi play mu no obiara kura ne pillow. Wow. Obiara kura ne sumiyɛ. Wow. Ɛka biribi anaa? Yalosky, ɛkyerɛ Africa yɛ mentality a yɛwɔ. Yɛate aseɛ. Mm, sɛ hotel na ɔbɛda no sumyɛ bi a ɔbɛda so no. Yes, and Losky, wohwɛ North Africans na that's how they are. Wɔn suban no no. Ɛnɛ koraa nneɛma asesa ntia. Kɔm de mattress nyinaa bɛba. Biribiara kɔm de bɛba because Losky, wokae sɛ edubere bi a big games no ekɔ a woyɛ a nsuo koraa wonim sɛ Lɔski wokɔ a wokɔnom no yɛtumi de biribi koraa tumi fra wotumi kɔdi aduane bi na sɛ woyɛ wo ho yie saa okay. ɛti ɛyɛ adeɛ ɔmu ara no lɔski ɔmu yɛ ma mehwɛ sɛ menya deɛ ma yɛdie bi a na nka ɔde ato so ma yɛ ahwɛfoɔ no nso no koraa no ɛm sɛ menim sɛ wɔbɛkae deɛ anɔpa no wobɛtumi sɛ pia wɔn a sɛ wobɛtumi sɛ pia wɔn a nti ɛdi bi sɛ wɔ hɔ deɛ na nka wode ato so ba mehwɛ sɛ menya na yɛde ato so. Lɔski ɛkyerɛ sɛ lɔski o obi a ɔba ofie a bɛsra ɔmo agyate aseɛ nipa no baeɛ a ɔno ara sɛ ne nsuo de aba a ɔbɛnom ne nsuo. Ɔmo yɛ ɔmo aduane nyinaa ba o. Ɔno ne baeɛ a bi ɔba ɔhɔhoɔ ɔno na ɛbɛ sɛvo aduane bɛtɔ se me ara me ba bɛyɛ m'aduane yɛ mede m'aduane ba nti nha ho. Na kyerɛ sɛ wafa ne ho adwene. Wafa ne ho adwene sɛ lɔski ɛno na ɛkyerɛ wo sɛ woanhwɛ yie na sɛ ɔkɔ hɔ a ɔmo bɛtumi ama afia wo. Oh okay. Sɛ ɔno ɔno ba no ɔde ne mattress ba deɛ a. Waboa ne ho asie. Onim Africans ɔno mo ɛna lɔski wohwɛ North Africans Francophone countries na lɔski nyɛ saa na ɔmo teɛ but North Africans no deɛ yɛntiritiw bad deɛ ɛyɛ ɔmo adwuma. Okay. Obi kura tumi de adeɛ ti n'anim na mogya ɛbɔ sɛ obi apira me na wagye obi nipa no agye red card. Toski bi ani go sa fo hwɛ ne yie. Mpanimfoɔ sɛ abɔ no nyana sɛ ɔnka wo a. Okay nti ADB mi de wei na ɔnfɛ ne se nkyerɛ wo. Ade na ehu paa o. Wɔsoa sumia de firi Algeria du kurom a. Obi akura ne bag na ne sumi yɛ o. Sumia ne boɔ no yɛ sɛn? Wɔn nim deɛ wɔn ba bɛyɛ. That's lɔski wɔn nim deɛ ɛwɔ mu. Wɔn nim deɛ wɔn adwene. Ɛna wɔn nim sɛ yɛkɔ ne yɛkɔda so a lɔski maybe ebetumi affect yɛn ɛma bi wɔn bɛhyɛ yɛn nti yɛn fa wei nkɔ. Lɔski maybe wɔn akɔnsult wɔn spiritual father bi. Oh yes, wɔn lɔski wɔn deɛ wɔn yɛ. Ɛno ne wɔn belief. Kofi na ɛda so no. Ɛnie. Lɔski hwɛ football ɔn sɛ wobɔ na sɛ spirituality nka ho a wobɛ progress wobɛbrɛ. Wobɛkae. Yes, oh, yeah, wɔ so sumia from Algeria de aba kurom ya. It's part of football. Ɔyɛ akɔnkyerɛ direction na ɔmanya. Let's go nim sɛ sɛ as supporters bɛka James Ateko efi o. Let's go nim sɛ na ɔwɔ hanky fufuo bi. Yeah, yeah, yeah. Puru mu a. Harvey Renard sɛ ɔkae. Mekae no paa. Ɔhyɛ white top ɔnworɔ da. Ɛno wɔn na ɔde bɛbɔ games na awie. That's his belief. Sɛ wo Avram Grant n'ataadeɛ yi. Yeah. Asɛ lines lines bi na buru bi o. Wɔn ti ase. Ɛno a ɔkɔ kura no wa wa de asɛn hotel hɔ. Ɔde asɛn hotel. Yes. Lɔski ɔno nso ne belief ne sɛ sɛ meyɛ wei a mɛtumi adi nkunim nti wɔma consult me spiritual father sɛ Lɔski me so mekɔ a sɛ yɛkɔ Ghana yɛkɔ akɔbɔ Champions League mefa so meyɛkɔ de me ti kɔto so a mɛtumi adi nkunim Lɔski nti Green Gold Star foɔ so ntena ase na wɔn mplane na wɔn nso nyɛ wɔn nneɛma yie because Kofi ɛnyɛ ohu deɛn ɛwɔ na meka yi wɔn nim deɛ wɔn wa bɛyɛ ɛyɛ normal oh sɛ ɛbɛtumi aba sɛ Lɔski one ɛyɛ direction one nie sɛ ɛbɛtumi aba sɛ yɛ nwuna aborɔfo deɛ a yɛhwɛ yi ɛɛ Sɛ naano yi a na anka Chelsea kɔ ɛyi Bayern foɔ kurom yi na players obiara kura ne sum yɛ. Oh, na let's go nim. Na meka sɛ wei na ekuta wɔn no te aseɛ. Because of African football nti ana. Ɔn sɛ akreti attention bebree. Mata te aseɛ. Yeah. Ama nipa bebree na adwene akɔ dis. Ɛyinfoɔ na ɛba afei de sumie na mɔde aba yi. Let's one obetumi distract o. Secondly wei bi a ɛyɛ alo bibi anim. Okay. Ebi soso a na wɔn akɔ baabi na nipa na ka kyerɛ wɔn sɛ mo de sumie kɔ na mo mo de mo ti kɔto so a ebetumi aboɔ mo de nkunim te aseɛ maybe spray kɔkuta ayi yi ekuta wɔn yi pillow yi ebi kura na wɔn wɔ spray bi a ebi de bɛpete mu abi ti bɛto so eti football no biribi awɔ mu Veloski mi hu ni sɛ Gold Stars fɔ no nfa ne sɛ normal because mi kae sɛ Veloski Egypt fɔ no baa bɛ kun nantwie nyina wɔn di six nti ɛno deɛ saa ebetumi aba sɛ yɛ hunahuna Veloski nkae sɛ Richmond ayi powder powder sam n'anim. Sɛ kyɛ ɛyɛ edu baabi na house de flowers hyehyɛ ɔmo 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 aso akyi na baasa na na powder ni yɛ powder ni yɛ hu ni yɛ pigu ɔte ase ne yɛ de adeɛ ekuru yɛ ti yɛ bɛ wie ni ahyɛ yɛn eti lɔski wei ne deɛ real go star fo ɔmo nim sɛ Africa saa na ɛteɛ adeɛ ɔmo di aba yi ɛyɛ hunahuna that's how I believe it bɛlɔski ɛni kwa sɛ ɔmo di ho agorɔ nkɔfo no abo ɔmo ho paa. Ok, meda ase. Na yɛnhyɛ aseɛ ntietie ɛnne ahodoɔ a ɛfiri baabi a ne Gold Stars camp ɛba. Na ɔsahene a yɛfrɛ no sɛ Yakubu, ɔno nso adi nkɔmmɔ kakra de afa Kabilio asɛm a yɛreka yi. Ɔpanyin no, sei na ɔdi nkɔmmɔ no fae. I think we've done enough as to where we've reached now. I can confidently say we've done enough, which we know we can do better in the games ahead. Their support, they need to come and support us because for now we are not representing Bibiani alone. We are representing the whole nation, which there is nothing we need from Ghanaians than to come in their numbers to support us. We, need, we know this North Africans. Normally when playing Ghanaian clubs, there are strategies they normally use, which is intimidation sometimes on the field of play. So I think what we need to do to overcome them is to also work extra mile. But there are times you play 90 plus, which I think we need to stand tall and give out our best. Oh, okay, na kyerɛ sɛ ɔmo nim North Africans no mo ba a deɛ ɔmo ɛtumi yɛ nti ɔmo nso no ɔmo aboaboa ɔmo ho paa sɛ ɔmo de nneɛma nso bɛgu akwan mu. Coach Frimpong Manso nso ɛrekasa kakra, ɔsɛ we need to let players know we are top team. Na kyerɛ sɛ ɔsɛ ɔmo players no hu sɛ ɔmo nso no ɔmo nyɛ players ketewa koraa, ɔmo nim bɔɔl ne bɔ. Yɛnkɔ tie ɔpanyin no ne nkɔmɔ a ɔno nso ɛde to dwa. Yeah, we need to have confidence in ourselves. That is one. Sometimes you may have a good team, but if they don't believe in themselves, if they don't believe in their ability, they can not move forward. So this time around, we need to make sure they understand all these things. We have to let them know that where they are going is not for young guys. Once you've been able to get to that place, it means we are also a very good side. So we need to make sure we also go into the game very with a lot of confidence. And then we've worked so hard, so we need to make sure we also try to take our chances. Sometimes you may play, but if you squander the chances, it will go back to hunt. Coach Frimpong Manson ɛna ogu so a ɔkasa no. Ɔpanyin nam ananso a ɔsi na ɔhunu sɛ JS Kabylie ɔmu kura experience paa, ɛno nso ɔdi ho nkɔmmɔ kakra. Yɛnkɔ tie nan. Oh, no, to some extent, when you are very experienced, I think you know how to go about the game. You know the quality of players you have. But for us, yes, we are going to make it for the first time. So you should be able to do better to be able to get to where they are. Although we need the they are very, very at the strong side. But then it's not going to scare us. We are going to make sure we also get a very good result in the Saturday's game. Okay, nti ɛno ɛho nsɛm ɛno no ɔpanyin no akasa pii. Yɛnkɔ na yɛnkɔdi nkɔmmɔ kɔtɔkɔdeɛ no deɛ kyena yɛba bɛyɛ ho adwuma. Coach Kalim Zito nso di nkɔmmɔ pii, Samba Onel nso akasa a yɛde ho nkɔmmɔ nso ɛreba. Kofi. Yeah, Losky man. Coach akasa. Yeah, deɛ di kan, Losky, wohwɛ the captain for the side. Wakasa paa, wɔsɛ onim Yakubu. Yakubu Hack, yes. He's aware with this kind of Losky strategy ɔmo bɔ ɔmo yi so, ɛnna ɛno ni adeɛ a Losky ɛ club bi a wohyia no for Africa biara ɛsɛ ɔde no ɛtoto ti. Na wei kura na ɛda so, wohwɛ deɛ ɛda TV no so koraa ahyɛ aseɛ o. Yeah. Ɛyɛ saa na ɛteɛ. Oh yes, ahyɛ aseɛ. Yes. Ahyɛ aseɛ. Nti ɛkyerɛ wo deɛ wɔn de ba. Lɔski wei mu bɔɔl na lɔski bɔɔl yɛ bɔ ne 90 minutes plus. Yeah. But wei mu bɔɔl no bɛtumi abɔ bɛyɛ 60 minutes. Wɔn bɛ gye gya mu ato fam aa. Dodoɔ naa yɛ antics nko ara. Lɔski ɔsɛ saa deɛ no wɔn tumi hwɛ ne yie. Okay. Menim sɛ ɔkyena yɛbɛdi mu nkɔmmɔ bɛ Lɔski so far deɛ player no ka nkyerɛ mu sɛ saa nkurɔfoɔ yɛ adeɛ wɔn use dada. Mm. And Lɔski ba ne si a wɔn consult some of the teams a wɔn abɔ bi pɛn. Okay. Wɔn meet North Africans no. Yeah. Lɔski fɔm da deɛ da saa deɛ a wobɛbrɛ paa. Obi a ɔbɔ wastam sumyɛ de aba. Wotwɛn airport a sumyɛ kutakuta no. Ei, Hwɛ adeɛ a wɔn ade na ehu o. Na me na wei kɔ matress na ti bi a wotete wote plane ma wontumi nyɛ yi ntia. Kɔm de matress nyinaa bɛba. Aba. Aso wɔn da asen na adi akyire. Nti wohu wɔ yɛ a sɛ wonkɔ obi da abɛyɛ nwanwa. Ei, na nkurɔfoɔ de ne nkurɔfoɔ yi yɛ yi. Sɛ woyɛ player wanhwɛ ɛbɛtɔ wo so. Ɛne yɛ ɛno ne asɛm no sɛ wonhu bi da a. Na wei deɛ wei menim Lofty wei no wonim sɛ players no kɔ bɛbu sa bi mu sɛ ah na adeɛ na nkurɔfoɔ yɛ yi saa na bi mu bɛka asɛm a yɛka na the same thing na oh ɔmo yeah bɛka yeah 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 because na adeɛ na ɔmo woyɛ yɛ player na ɔmo obi da yeah ebi a Vincent Atengamo na ebetumi ɔno na abɔ bi da yes ebetumi aka biribi akyerɛ players Sure. no sɛ o wei nya adeɛ ehu Saa na biara teɛ. just ɛyɛ sumyɛ na ɔmo bɛda so Kɔlɔs ɛnyɛ yɛn no na ɛbɛbɔ bɔɔl no yes yɛn yɛ kurom a yɛhu sɛ sɛ ɔmo mediamafoɔ kɔ yi Samatex kɔ Nsuatramanfoɔ kɔ yɛhu sɛ bag na ɔmo twe ne fam de kɔ wei ɔmo kura ɔmo bag a ɔmo yes nneɛma wɔ mu plus sumyɛ sumyɛ Nti look at how a sɛ sɛ onim ɔmo di kan sɛ wadwen bɛ sɛ wa start a wɔdwen ho sumyɛ no nso yɛ white ɛɛ white Fufuo. fufuo eti wɔ start dwen ho sɛ ɛde ne nkɔfo yɛ ayɛ yi wɔ okay start odi wɔn na wɔsan so Lɔski saa bere yi ɔmo hia a psychologist Lɔski na ɔbɛ psyche ɔmo adena wɔ ekura ɔmo ayi ato baabi okay anyɛ sa nkɔfo ɔmo nyɛ ebi ɔmo team no koraa ɛnyɛ o but ɔmo ba na ɛyɛ Lɔski ɔmo yɛ akɔkɔɔfoɔ no nko ara ne kyɛ ɔmo nkura bebree yeah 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 sɛ wahu saa de na oh yes ɔmo wɔ gyidi sɛ ɔmo bɛhyia West African foɔ no ɔmo tumi hyɛ yɛn ɛna ɔmo style of play no nso ɔmo bɔ no ɛbɔ a yɛbrɛ ɛna ma yɛ deɛ ne Yɛtumi bɔ. ɛyɛ hu ma yɛ no ɛtumi saa berɛ yi menim sɛ Lɔski Gosa foɔ no wɔ a video analyst Yeah. ɔde ata sɛ nkɔfoɔ yɛ ɔsɛ ɔwɔ ɔmo lot of ɔmo videos games ɔmo abɔ na ɔde kyerɛ players sɛ this is how a ɔmo si po ɔmo bo osi fa Lɔski mediamafoɔ bɛbrɛ ɔha o alalifoɔ yɛ pira wɔn Oh, yes. Samatex foɔ no nso piri wɔn mu yɛntumi Lɔski wei mu ni yɛbɔ nyame mpaeɛ sɛ Lɔski nneɛma bɛtumi asesa de ama yɛti Lɔski coach no nso akasa pii yeah Frimpong Manson Frimpong Manson sɛ ɔsɛ players no ho ne sɛ ɔmo nso yɛ players a bɔɔl no ɔmo nim bɔ ɛsaa na ɛteɛ na Lɔski wei kura yɛ bigger opportunity ɛde ma yɛ players biara player biara ɔbɛbɔ Champions League a ogyina mu ade ti na Lɔski kɔ amɔnɔni a sɛ yɛ sane players na ayɛ bi mu tumi ka sɛ team wei deɛ wankɔ Champions League ntumi nkɔ ɛkyerɛ wo deɛ wɔ Champions League mu ɛyɛ bigger opportunity de ma wo na Lɔski wei kura na yɛ ka ho asɛm sɛ ɔyɛ player ho na sɛ ofiri Western ha anaasɛ Western abɔ bia ne Good Stars na ma yɛ wadom na akɔhyia this kind of a team a Lɔski wo deɛ wopa ma yɛnsan wo de ɛsɛn yie na wode akɔ kura yɛn terminate contract. Wobɛnya sika bebree. That's how it is. Eti wei ne obi na bɛka kyerɛ sɛ Yi lɔ ho yɛnkɔfa gold nyinaa nhyɛ obotom sɛ player a wokɔ yi de gold hyɛ obotom ɔkɔhyɛ 1,000 goals. Dabi, it depends on you. Ɔsɛ ɔmo take ne sɛ bi a fine wanya call up koraa wɔ Black Stars ɛna wɔne ɛyi Algeria team wei kɔ akɔbɔ Yeah. Ɛno nso anaasɛ bi a CHAN tournament na mo bɔ. Yeah. Because sɛ yɛbɛnya Atoko afi ɔde 2002. Yes. Hearts fo players nko ara kɔbɔ Nigeria kɔbɔ draw. Hearts nko ara players ɔmo si akan wɔ ha. Oti Lɔski saa na adeɛ ne teɛ. Lɔski play me se twene mu ne atakumi Lɔski wate ase players ɔmo wɔ ha no me se ɔmo nyi ɔmo ho ntom sɛ yɛ soso yɛyɛ adeɛ yɛ ne yɛ world yɛ ne yɛ champions GPL atwa mu yi. Nti Lɔski ɛyɛ big opportunity ma players bi atɔ sɛ wokɔ a mɛ ɔmo asuro sɛ ɔmo di yɛ a ɔbɛdwane. Sɛ ɔmo hu hyɛ wo a nkɔfo no bɛkata wo so. Kɔlɔski bɛ Ehu wura mu kakra woka bi sɛ a. semi final n sɛ dim sɔsi foɔ mbɔ semis bi wɔ ha. Yeah, Sɛ ɔhwɛ yɛ adɔ na ntwi ɔno ampara. Chances a ɔmo sɛ no no Awurade kɛnoa Nyankopɔn. no. Mese nka dim sɔsi foɔ tumi kɔ final. Ete kill mu chances wɔ ha nkɛnoa But no. saa chance a Lɔski yɛka ho asɛ na dim sɔsi foɔ di kan nya bi ahyɛ. Ahyɛ Kano Pillars mu ahyɛ bebree wate aseɛ. But ebeduru ha na hyɛ kɔ wɔ anim no ɔmo gye no mɔbɔ ato atwene. Chance a sɛbi Lɔski ɔba ekura bɛtumi bi ato mu no tension ehu ɛhyɛ Na mu. ɔbɛhia Ghana yɛ support paa. Ghana deɛ yɛn deceive. Adeɛ baako a biribiara ne Gold Stars ayɛ menim sɛ ɛyɛ good idea gate processes no apart from VIP a ɔmbɛgye sika kakra bi deɛ aka no deɛ free obiara mɛwura mu. Oh, okay ɛyɛ. Obiara mɛwura mu free bonto. Ɛyɛ ɛyɛ because na me me te sɛ na Akwasi Adu CEO ka sɛ ɛne sɛ ne GFA na aboa wɔn kakra. Lɔski wei no eduru hɔ si a ɛyɛ support yɛ Ɛyɛ mpɛ sika. support, yeah. Mo mu obi sɛ mo mu obi da deɛ ɛtɔ so mmienu mo nkɔ si akan wɔ Accra ɛyɛ CAF Champions League da ɛyɛ mo first time. Mo supporters ni hɔ. Mo supporters ni hɔ. Ti wei no koraa no akyɛw pa bi ne ahomɔborɔ bi na mode pa nkurɔfoɔ kyɛw sɛ yɛ mmra because wo deɛ count nipa dodoɔ sɛn na ɛbɛfiri baabi ani akɔ Accra ɛnyɛ common. Tiroski I think sɛ deɛ ɛkɔ no mpanimfoɔ yɛ ne yɛ but Ghanafoɔ yɛ ntaa deceive. Okay. Ma ogyidi saa ba ɛfiri gate yi deɛ kɔ me deɛ manfoɔ bɔ no Kumase amanfoɔ bɛhwɛ yi. Tiroski Accra deɛ sɛ na wɔn ka no ɛhɔnom yɛ yɛn region Ɔmo ntrɔ sɛ ɔmo bɛ support yɛ sɛ yɛ ntumi ankɔ lɔski yɛbɛtena ha ne yɛde mpaabɔ ato ɔmo akyi ɔmo nti yɛn anim kakra because lɔski sɛ kɔ yie a me mpa yɛ mebɔ sɛ ebɛnya yɛ first slot no back. Oh yeah yeah ɛnna yɛnya anka bɛboa yɛ Yes kɔ lɔski for years yɛn sɛ ɛnyɛ me deɛ ma fɔ na ɛboa yɛ kakra ade yɛ nyɛ koraa o Dabi dabi yɛ kɔ dabi anya dabi. prelims ne abo yɛn Yeah. Ti Gold Stars mo first time nie. Monkɔyɛ Mo monkɔyɛ nte adeɛ. anim mo nte anim ɛma hu biara nhyɛ mo ɔmo fa sumiɛ a mo nso mo fa sumiɛ mo nfa mo nfa nhyia ni mo bɔ ɔmo kurom ma mo nsoro hwee Okay. football deɛ biribiara bɛtumi asi Saa na ɛyɛ ɛteɛ. den a yɛbɔ no park so yɛmmɔ no wɔ dɛm so Nyame let's adom ɛkyena yɛbɛnya adagye awura game no mu. Oh Mo yɛ yeah. kɔtɔkɔdeɛ no nyinaa Ɛkyena bɛdi mu ɛkyena nkɔmmɔ deɛ paa. yɛbɛnya Kyena deɛ time odi paa. kura sɛ obiara mmɛhye show no. Yes, ɛkyena yɛbɛdi mu nkɔmmɔ deɛ kɔtɔkɔ ne baabi ne Gold Stars yɛ a ɔbɛtumi akɔ wɔn anim nyinaa no. Ah, dodoɔ a, mprɛ dodoɔ a Kɔtɔkɔ ne Nigeria teams ahyia nyina ɛkyena yɛde ne nyinaa bɛba on board. Mprɛ dodoɔ a Ghana ne Algeria teams ahyia nyinaa no yɛde bɛba na yɛde game no ankasa mu nkɔmmɔ pii. Nti wei no koraa deɛ ntete ho na yɛde ma wo awia yi. Mahu sɛ callers no nso ɛrebɔ mu a. Number no yɛ 0536 30 40 72, 0536 30 40 72. Ɔfrɛ ni a ɔdi kan ɛwɔ so. Hello? Okay. Hello. Good afternoon. Afternoon. Owura Kwabena Nyako mepa atwom nti wa wie yi. Okay. Yɛsrɛ yɛsrɛ nkurɔfoɔ no ɛntrɛne bi na ɔmo bɔ ɛntrɛne na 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 mo Ghana fa deɛ ehu bi dɛm sumyɛ wodi sumyɛ akyi kwan ɛna ade bɛ hurahura yɛn. Wɔn to wɔn to no biribiara nto mu sɛ susu na deɛ wɔn fa no sɛ ɛyɛ wɔn baage a wɔde baeɛ biribiara ni. Okay. Susu yɛ so mmɔbɔ hɔ. Wɔn nyere wɔn ho yɛ bɔ nka yɛ di wɔn akyi sɛ bɔ wei deɛ wɔn den aa na wɔn sɔm because saa nkurɔfoɔ wei no wɔn sɔm sɔm wɔn sɔm dodo sɔm bɛyɛ tire a ɛna tumi wɔn wɔn kɔ sɔm baako a wɔn nso nya te na wɔn sɛ baako pɛ a wɔn mmɔbɔ wɔn to tire wɔn ato fam wɔn to tire wɔn ato fam tiɛ srɛ wɔn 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 yi ho mfiri wɔn mu wɔn mmɔbɔ wɔn aman. Ok, yɛda ase sɛ wo nso ɔbaa so. Yɛhwɛ anim sɛ wo nso akwanya no wobɛtumi abɔ awuram. Yɛmfa the next caller. Hello, good afternoon. Good afternoon, Lottie. Ɔdɔfo, odin ne baabi a kasa firi. Ah, frɛ me Kɔba Gyasi. Ok. Efi asase mpo. Oh, Ekɔba, ma yɛntie wei. Wei no mu deɛ, sɛ tricks deɛ wɔnom nim yie o. Nti sɛ wɔnom de sumi aba a, yɛso yɛmfa kɛtɛ nhyia wɔnom. Ok. Yɛne wɔnom bɛda so. Mm. Gold Stars mfa ntom saa sɛ mode sumii aba a, yɛn nso yɛde kɛtɛ rehyia mo. Okay. Yɛn nyinaa bɛwe yɛn ho wɔ kɛtɛ no so. Yɛyɛ wie a, yɛahunu deɛ kɛtɛ no ne sumiiɛ no yɛ ne dea. Okay. Mo a no nsuro koraa na North Africans no saa Ali ba Kumasi a saa tete saa wɔn de ahunahuna no di kan hyɛ yɛn mu. Afei na wa capitalize na ɔde ahyɛ wo. Yeah. Nti ma Gold Stars ɔmmɔ hu koraa. Okay. Na Gold Stars bɛtumi ahyɛ wɔnom da kyena. Meda ase Lottie. Ɛkɔ ba Gyesi yɛn nso yɛda ase awia yi sɛ wo nso bɛka dwumadie no ho. Next caller. Hello, good afternoon. Hello. Good afternoon, sir. Afternoon, na poma ɛ. Nyankopɔn adom yɛn ho yɛ na wo nso ɛ. Yɛda Nyame ase. Wodi ho kasa firi he? Ɔgyinafoɔ no a ɔmo aba ɔmo sɛ ɔmo de ɔmo su aba. Na ma Ghanafoɔ nka sɛ ɔde su aba wodɔ wohwɛ wɔ sɛn. Su yɛ dɛ wohwɛ wɔ sɛn. Okay. Algeriafoɔ no, North African countries no, yɛn nim wɔn dadaada. Yeah. North Africa countries no nyɛ nnɛ, wɔn suban na wɔn ekura wɔn no, woda wɔbɛkasa agorɔ na wɔn di, wɔn na nim wɔn ahu. Eti ma yɛ stars nyɛ sɛ na wɔn di wɔn sum yɛ aba na adeɛ bɛn deɛ bɛ, Algeria teams na ankasa na Ghanafoɔ yɛn ntumi, Ghana teams no yɛn ntumi. Woda ɛkyɛn mo a mo kɔn mu a mo bɛ hu Algeria teams no, ɛm sɛ sɛ Hearts na ɛtumi ayi bi da o sɛ sɛn. Hearts, Yɛn ntumi wɔn. ɛyɛ Hearts nko ara. Eti wɔn mmoa wɔn ho na wɔn mmɔ bɔɔl no na wɔn nyae neɛ wɔn di sum yɛ aba, sum yɛ aba deɛn, wɔbɔ bɔɔl no di. Okay. Players yɛn nya pɛ na wɔn adwa no kɔ amanɔne, wɔn kɔ amanɔne team papa ɛ yɛn hyɛ dɛ miti kɔtɔkɔ ne Hearts sɛ wɔn bɔ Africa wotumi sɛ team ni ɛnɛ wɔn wɔ yɛn. Okay. Wɔn nya player na na wɔn atɔn nti yɛn mmɔ mpaeɛ sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi ayi wɔn ɛnna wɔsɛ yɛ bɔ mpaeɛ meda ase. Ɔpanyin yɛn sɛ daase pii nti ɔno nso ɛdeɛ no no yɛhwɛ sɛ obi okay obi aba so. Hello, good afternoon. Good afternoon sir. Ɔdɔfo din ne baabi a kasa firi. Yɛfrɛ me Asoma me kasa firi Adampako. Asoma mi pakyɛ ntie wɔ yi. Yoo yɛda mo ase mo bɔ adwuma Nyame nhyira mo. Amen. Adɛn na wɔn ba wɔn amfa wɔn mpa anka ho amma amma Ɛnwanwa. Yɛn nko ara na wɔn de ɛyɛ ahunahuna. Okay. Nti sɛ Godfrey yere wɔn ho a wɔn bɛ Nyame nti wɔn bɛhyɛ wɔn mu. Okay. Yɛdeɛ Nyankopɔn se sɛ wonim wo ko a ɔnko bi ma wo. Saa. Yɛdeɛ Nyame na yɛde taa yɛakyi. Okay. Nti deɛ biara no kwan biara so yɛbɛhyɛ wɔ mu. Okay. Na one thing ne sɛ ɛɛ medi mo ho yaw kakra ranking no mo wobɔ no mo ammɔ Africa deɛ na mo akɔ bɔ Ghana deɛ ɛna mo mo fɛre anaasɛ mo suro. Ɛkyina yɛbɛyɛ ga yɛbɛyɛ Africa deɛ ho adwuma wae. Yoo neɛ mo ne Nyame nyɛ adwuma ba. Okay nti ɛyɛ ma ɛni yɛ ho yaw saa yɛbɛyɛ ho adwuma ma wo. Okay bébà kyɛw nso bɛtumi abɔ awura mu. Hello. Hello. Barnabas. Chairman ahɔ bɔkɔ deɛ. Yɛda ase pii. Yɛda ase. Menkasa yɛ o. Ah, sɛ o ti sɛ sɛ nti w'ani agye. O dabi dabi mi ka sɛ m'ani agye. Me obi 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 ahwe ase ɛnyɛ m'ani gye. Ɔtena match ni ko. Ɔtena match ni ehia. Ɔno na ɛsɛ sɛ ogyina. Ma match match bɛyi. Ɛnyɛ ɛ Chelsea ni Man U. Oh, na Chelsea ni Man U yɛ Man U yɛ yɛ match. Na ɛnyɛ mo match dɛ yɛ one match. Oh, we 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 yɛn fa ne sɛ match o. Yɛfa nsɛm mfikyiri mfikyiri bɔ obi a yɛnya a yɛbɔ. Mate, mate. Sɛ yɛhwɛ wo wie a, nsu bie mu. Ɔsɛ yɛ no wɔ ne ehu mmɔbɔ. Mate. Okay. Me nso meda ase. Wei wo bɛka bɛhunahuna me anaasɛ sɛ. Na Chelsea ne Manchester bɔ a ɛnyɛ ne na ah. Ɛsɛ ɔsono tɔ fam aboa bi abɔ ne bi. Hello. Hello. Yes, sir. Hey, chairman Afro, Afro my inti way. Sɛ ho yɛ Afro man. Afro yɛnkɔ. Hello. Hello, me te nka Afro. Dabi, ɛnɛ Afro fo. Hello. Dabi, ɛnɛ mente Afro nka. Afro ɛnɛ wo phone no. Check your phone ma me. Okay, yɛmfa the next caller. Hello. Me wacha good afternoon. Phobia ma yɛntie wei. Nyame adom yɛ ho yɛ na nso ɛ. Ɛno nso Barca fo nso yɛde ɔmo ase. Na ɛyi ɛkyina ɛɛ James Stars ɛna ɛsɛ ɛsɛ yɛbɔ mpa yɛ mu ɔmo. Okay. James Kabila no Africa no wabɔ bi akyɛ ɛna James Stars ɔmo bɔ bi nkyɛ. Wɔn sɛ ɔmo ba na sɛ ɔmo bɛ nya goal wɔ ha a anaa wɔn sɛ wokɔ ho kakra bi a na ɔmo ate atɔ. Ɔn. Nti Gold Stars na ɛsɛ ɛbɛyɛ sɛ ɔmo hyɛ de. Na ɔmo bɔ mmɔden na ɔmo nya bɛ two goals na three goals a ɛnde ɔmo kɔɔ koraa na kyɛ goal bi na 2-1 bi koraa koraa na qualify. Okay. Gold Stars na ɛyɛ ayi so bɛbɔ time bɛn. Kɔtɔkɔ. Sunday 3 pm. Ah, ɛdi akɛ bɔ mpae ma mo de obi nke sɛ ɔmo nyɛ mpae bɔ but ah ɔmo nyame na ɛnam nyame. Okay, mate yɛmfa baako bi nka ho na yɛnyɛ birthday wish na yɛnsi fam. Okay, mepatwo yɛhwɛ anim sɛ wo nso wobɛtumi anya akwanya abɔ awuram na yɛkɔ yɛnim a. Aflo aba. Aflo. Hello? Hello? Aflo afei mete wo nka ma yɛntie wɔ Good afternoon, Lasky. Good afternoon, Aflo. Sɛ wo ho yɛ? Good afternoon, Lasky. Me nua mete wo nka o. Hello? Good afternoon, Lasky. Oh, dabi dabi dabi. Afro, wo phone no, wo phone no check maf me ni ye. Check maf me no. Eh, na deɛ ɛnyɛ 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 yɛnte wo nka. Yɛnte wo nka kora. Nti yɛsi fam na KOT aba abɛtoa so nso wɔ ha sei. Afro, fa kyɛ yɛn. Nyame adom ɛkyena na waba ma yɛatoa so nso wɔ ha. Okay, yɛkɔ. Na yɛkɔ no, ma memfa akonya wei so na menwehye Felicity Opoku Agyeman. Felicity Opoku Agyeman, ɛnɛ ɛyɛ w'awoda. Ɛnɛ efiada otwa dɛ mpo Nyankopɔn de afe baako aka yɛn nuaba yi mfie ho. Nti Fili, deɛ yɛka kyerɛ ɔkɛse ne sɛ ɔmmɔ ho ban na ɔntutu anamɔ nsi yie sikasɛm nyinaa ɔnyɛ biribiara kamakama nso ɛmfa ma wo w'abusuafoɔ namfofoɔ sɛ yɛmfa akonya wei so no yɛn wish wo happy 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 birthday na biribiara nso ɛnyɛ kamakama ɛma wo. Wei firi n'asɛe a ɔwɔ kan radio ɛwɔ nkenken so ɛna ɔsɛ yɛmfa birthday wish wei nso ɛmfa ma Felicity Opoku Agyeman. Nti ɔhema, enjoy your day na biribiara ɛnyɛ kamakama nso hɔ. Ɛyɛ de bi fa baako no to so ɛ. Okay, na yɛtoa so deɛ a, wei nso ɛyɛ aberante a yɛfrɛ no sɛ Rafael Opoku. Yes, Rafael Opoku, ɔno nso ɛnɛ ɛyɛ n'awoda. Ɔmaame ne Felicity, wɔn nyinaa ɛredi birthday na abɔ mu. Nti me nua bɛrima no asɛm a wɔfa ase. Yɛsrɛ sɛ ɔkɛseɛ no ankasa ɔmmɔ ho ban na ɔma wo nyini kyɛ, ɔmbie wɔn adwenem. Sukuu a wokɔ no ɛyɛ Nkenkɛɛ so Apostolic, ɛyɛ JHS 1 ɛna wowɔ. Yɛsrɛ ɔkɛseɛ sɛ ɔmbie wɔn adwenem na deɛ wosua